prabono ya moma yento yeboase kakra efrise na eniwo na wo de kina enso ahohoa ho na santika sabino ya na eduru ba bia o se etuo atobare no yakopon ya dom a senti asaka sa no eba ye no me de baba bedama hwefo ene matiefo edachna se o kasa na sembisi o se hey etuo atobare no o kira me de ho asem ebeba Timothy nusum saprentium s seek ye the kingdom of God first and all things shall be added unto you. Yehwehwe Awurade ene ne tene kane na dia kanyinada wode ebeka ye ho eno ena Latin kasa ebeka kyerɛw se Timothy nusum saprentium na wodofo meka kyerɛw se enipa eduru ba bia ya yenya nkyerɛ ho no na obi nim die ebesi dabi obi nim ene the next 3 hours die besie na unim nipa ubeshia no obra bom no obaboa wo wadwe tro se na de asi ena wane na ti nipa waye ne bone no unhia no biem orofo me ka kire se enipa de yehia na emepo entumi enhia melima hakotani benadamu ekutana mountains do not meet but people do eno Swahili kasa be ka kire sa melima hakotani benadamu ekutana mountains do not meet but people do ano tie duru babia eya yehwe nipa ye ne omo enam ye enipa bi obeba wa kwam bia no ya yehwe wo mu eye na obi enni ochena mu asem o obi nim de obehwe obi ochena eno eya asem a mede ema wo enne enya asem keto akra okay Omra Samoa obateneka ewo twumadie we so sa na odifo Pokwa David obateneka ohene yire maame yaboa akua asuama bronya woya abrewati abateneka ewo twumadie we so na chief executive producer madwumadie bema usu kantan kankan ene Kevin said ye ono pambo waje haboso no nyasem ketwa ene ono chichi fidie ni furuma ede ma Sompa Asem Mpe Nipa no odibonkum hene Kevin opambo agyeman saa na dodo no a edefre no okosuku ewo UCC na internship na ugusu aboyo no wo hyesu anyoma kakra agrege bema usu kankan na saa ye dem o ketua bia mada o ewurade nyankopon ketua bia mada ni mu da na Kevin no siro si nam ho no wan hwe yi a o fanyo ma bi susu no nanso asem wo beka no o ti asante kasa twi no enya asem ketwa kra oko MC ahwa Kevin Bakoso edi dwuma ewo ho Kevin Bakoso ewo MC aho na akofro bofu mpa be masu ketwa mi pebre ni tifosuo minam ti adwam nam de Asem Mpe Nipa eko boshe asase so kwaku bibia boko ofosuo nyankopa daroma nanso ya da odi a che se na wuku mewa neuku ana ye medantimi de me yafuto ho bompa ye ma me amekra ene me ne padua ene me ya na me breaki okay ebo sesi na me breaki okay enti ye beda nyankopon ase boni bi ene babia okay Pokwa bna la David ba bibia boko ahweye ni experience enti bibia boko bla okay boni bi ansi nyame ahode ne nkwa na se ne ukuada enyina ya sore se ye frumba kuma na ya behade a na prison ye keka kwa no e kira ya wada ndi fiada na yakogye ahome kakra na meme dan kra no bla wonti menyi ahome o dabi meme dan ti menyi ahome ye ko is so ya woro se bo a chan yukuada ene yukuada e kira ya wada chan yawo and you will feel some part of ya producer nyoma afu ani so wadawro ma ene wukuo ntche ye some part ade na woni yellow ni bia obehye sompa achade atade ni na abwa company no tibra me dase okay abrotia ofoso bema bibia bokọ anwumere o nyankopo adom ne na ho ode nti ode bi adom ya ma e bi asome so nti no ebeneze se de ode abedru ne asedan kuto ne de ma ne de ye gidi ye se ye nya ho ode aba betena se odwumede so de
yɛtiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ nso wɔnom so ho yɛnte no Crystal BC wɔkyia papa ɔwɔ London abokyima mu Sompa okay wɔn fro na Mr. Gabia ba ma list ni nyina wɔ ha sɛ no mu ma list names ni nyina nti no ɛno am sɛ nkɔfoɔ bi twitwa me ha so me kɔ check me list no wo mantimi nyina mu da 2 weeks no eti pacho wa wantimi nyina so a 2 weeks ne de wonka ho wo hwɛ ye ne a de bia up to 2 weeks na ye che wo miso free drink and 5G miza aha nti mesra mo ya na mo hye no so de ama mo nkoso anhwɛ YouTube no Sompa TV and a Facebook no so Sompa 93.1 and as Sompa TV Ghana Twitter so Sompa TV/Sompa FM and somewhere ye be kan ho be hia so benya bia tie nti mesra dom ye ho wo subscribe ya no like it na wasa share de ama wunua na etimi aboa ama yen so ne ya bra bom nkan kura hwehwe no yensa etimi akantofo so be ma dom na so ma ye krado ntine som ne fa yetu okay ya ko na ya dia ko ani metaka kira tiefo nyina se obi ani wapa afutuo ni atrate ne ho da bi ena afutu sem a ye de ebre wo no ayenkuranhye sem kase pa orofo meka cho na nwumire se ebeye yenkonu seya ebeye antika kira ho se ne fa onsasi ubo ne fa udin hye ho se ebeye wo Osei Aboagye me nkonu seya ena futu semu amede eni nkurahye semu amede ema ono no eduru ba bia wiase abrabo no aye fro esane tempenten kwa no ye kwa ye ba no nyina no ye kwatia durobre ya habayo eyisikasem yeso obi bedi ye a eyisikasem ade bai ena masika no ankasa ba obi bekasa ya adwuma nanso abrabo no obi betumi aboam obi amana baba bedi eno ti ena nwumre asem wa meka kire wodofo bi ena nwumre ne se abrabo ya ye bwewom se obi hare ne kodo de nanso so no sa abrabo no ayire so tan amaw enyoma bi ensisi so ewo abrabo nim ama bambuo kasa bi kura ba se mihu yanka odofo meka cho se beye unkonu se ya meka cho na nwumre se dwanya ntu ya odofo ka hunu se ye betumi ato wade duru ba bia obi odwanini bi bekodwom anopa no bosa anopa na nyame de ne de ama no obi betumi atrase dumienu ne entohwe dumienu no so yakopon do obi de bema no still ne entohwe nemom se dwanya ntu ye nkoa na no nsia nya moye de odofo meka cho se ebesi uye ye beto wade ama wo sonso ade a wodu sika gum no ayemma anoti se eyeye na ye nkoni se ye ade a odofo se ye nto wade anopa no ne ye nto awia na nwumere mpo wo baba kana ye nto bi a meka kira wo se ade ba ko ye beto no ahwe ade to ne de anopa ma ne ko fie no ebe chei ne de no anoti meka kira se edwa enyantu ya ema wabamumu sana meka cho se abrabo aye bono se enkoye emfa mawo a ema bambuo kasa no enno so wo tachirema so ebesi uye na bekoye enkose ya meka cho se wo bonsama kasa nsabagene dia wo kutia wo abrabo mu no dia wo twetwa wo nantini no dia wa ma abrabo no untimi enkonkan no dia wa ma adwuma no untumi enya bie no awade na wo ko yensam kekanti no ubeye yie dia fa abrabo mu no ye keka ho nsam no wodofo meka cho na nwumire se tobu ase unkon se ya eduru ba bia disika kura di kotua suku fees no eduru ba bia ya na ano den ano nyan eso na onimade o odofo time no nyanko na wie ye no meka cho se tobu ase ebekoyie ebesiuye enu ti unko no saa
Anunti asɛm a mɛka kyerɛ na anwummerɛ ane sɛ ɛwɔ sɛ wo wetaa soɔ ɛwɔ sɛ ewiase abrabɔ nankasa a wobɔ no wopiri wo tirim sɛdeɛ kɛtɛkyɛ ɔbɛma kaeɛ no Anunti abrabɔ no bi wɔ hɔ ani kwa so ɔma wabambuo faako a wotutu wo nan ɛkorɔ no wɔdɔfoɔ ma enkuranhyɛ mmerɛ wabrabɔ sɛ baabi a wokɔpa adwuma no ka kyerɛ wo sɛ yɛde adwuma no bɛma wo faako a yɛkeka wo ho nsɛm no ka kyerɛ wo sɛ wode Amerika ɛbɛtwam ɛno ti meka kyerɛ wo sɛ ɛbɛyɛ yie na asiw yie na wonkɔ no saa deɛ a ɛduru baabi a adeɛ bi a yɛ bonsam anwuma bia no twe ho firi ho adeɛ bi a ususu sɛ ɛma brabɔ no untumi ɛnkɔnkae no adeɛ bi a bɛma yɛ bɔ din ni abɔ no din sɛyɛ no meka kyerɛ na anwumere sɛ wotwe ho firi ho deɛ a abrabɔ no bɛtumi abɔ bi na onkɔ no nsansa saa adefoɔ bi a wɔ kurom ha no bɛka kyerɛ sɛ wɔfiti aseɛ no koraa na trogo ɛna na wɔtwe adefoɔ bi bɛka kyerɛ sɛ shoemaker ɛna na wɔyɔ na wɔde aba no ebom konkonkon yemusa sɛ ɛnɛ yɛka adefoɔ a ɛwɔ kuro yi mu a na yɛbu kɔmpo akɔhwɛ yɛkyi abrabɔ bi a wɔbɔ wɔn kɔda abere mu a na yɛso wɔn nka ho yemusa sɛ nadeɛ na asie sɛmfato ho ti ɛna prison ni wura ho deɛ ɛna nwumere meka kyerɛ sɛ ɛmfa ho ne baabi abrabɔ na akɔduru ɛmfa ho ɛne baabi a wugina ɛmfa ho sɛ wunya sika kora ntɔ aduane wɔm sɛ abrabɔ no baabi aduro no wankasa wonim sɛ ɛyɛ asi ɔdɔfoɔ meka kyerɛ na nwumere sɛ wopagya w'ani ɛhwɛ dɔm bɛma wɔno ɛna yɛhyɛ brɛ sesafoɔ ɛno nti ɛna nwumere masɛm a meka kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ yie wo ka kyerɛ wo sɛ wonkɔ ne saa ɔbonsam sa bɛgyene ama kwam ada hɔ ɛyɛ me modɔfo pa sɛ Yaw Aboagye Oforisuo ne nti Oforisuo Paul Kwabena bra what the message na ba ɛbɛyɛ yie sɛdeɛ yɛnwia panyine de to onwom no ɛbɛyɛ yie ntime mu aba mu ne kɔsɛm yɛmfa konya osinkyie yahwɛfoɔ na menkyia Abraham a wɔyɛ mpɔboa wɔ abrepɔ mechia Dr. PK Owusu doctor on a wife ni wo krim ni nyina wo doctor fo nyina mechia mu pa ya me ya dum ochena me ba ba hwem Oforisuo ne kwasam sa message wo de ba ke kwamra sabre ye wo Sompa TV enti ya ma yahwefo nyina akwaba mo pia noke ena futusem no ye ebeyeye ye nkɔ no se ya obonsam sa bɛgyene amakwa mu ada hɔ enti abrabɔ bia wo bɔ bia no fa show trim say shebre sesafo eni awurade na ebeyeye na suye na sukra yi odi yenti o bra ne kwasem shoemaker asema wo kai na me tuodi shoemaker me so bobi de o me bo shoemaker de kopie togo kuro bi e fe na mfa me ho no mo ye cement ankasa kuro no ye fe na mfa me na amfa me echi no eye edan kuro te say de sojafo no na omutitimu wo be kwara na about side wo no omode ne ye bambu nko no dote bia anim na wuro makakaka na Ghana fo no etietie na mbekase mkobo shoemaker na ndiko wura panyi be fi na me ko hwe ne baba me se ki yekume shoemaker no ede me kwa kompe oba ki yekume nanso ye hwa abrabɔ na ni swam de baya bedroom pempenso a esese nipa etimi ekanese esiso anoda hɔ a ekansem eti sa abrabɔ no sɛ wopɛsɛ ɛyɛ anobiebie dia a ɛne da bia no onsa anwia dia woni we bebrade ɛsɛ o kan osisi so na hunu wanam wa betuo ɛnyɛ da kopɛ ana befa so a bra bɛyɛ yi o empokra so obi bia adwuma ma wo sɛ adwuma kese no obi bia ma na wo de da kopɛ pɛsɛ wonya 1 billion wa 1 billion e moa wo sɛ yɛ bia adwuma ma wo na wo pɛsɛ within a month ye tabri 1 billion and 2 billion ema wa
wan kasa sika no wontimi handle sika no mane nyeye because nim say wo nya ne fu to so be di ne fu obati woni no na adwuma wura agi na adwuma na so uni ka preda ho na onipa bi atu no bo se wo kan siasi so a ofosu e mane hye blessing sa se wan fere se adwuma wo ye no se wan fere se abraba wo bo no se wan fere se bia na ma wutuo no se wan fere dia obetima ko onim ena me fa brother baako o carpenter ni ewo isase right na me chapa wa mudi ankyere me na no o ka se me se ebrem na me tufo na me ka se satan na mo fidada na ofosuo ma ye adwuma wie no na ma watwenya me na bo no nwotwe samle me da so te wa yire pa ho na ma woro me ho na ma pe atarefo frashe na ma tu taxi na mda ko jam so fly me jam so fly sama akobo anaju 2 o'clock ansa na makofie menru fie no na menya me kakra wan me petrol and me chop money and me keteska ni ba dey me de batu susu ni menya me ye ne sa almost be 3 years me hwe makanso fo so menya sika metim do abom me ho black kakra bla enye se auto office adwuma akopɛ na wo se wo yi abrabo no se wo do ni hwe to ba komu a waso be ye hye eti adane shoemaker wo ye no fane sa akɔ ene shoemaker mo danim mo ye masterpiece enkora slippers mo ye down shoe ene niam kakra half shoe nyina mo ye bi ni nyina na adane shoemaker na nyina adane ne ensare dwuma ye kɔ no mate adwuma ye adwuma but wo na wo mate adwuma ntino wo hunu de wo de sika ye na ne yetia no ma na ga bi a oton show wo so amye ya wo de ice water e de si 1 bedroom wo so oton show ne drinks de bia ho kire bo sia na guso a wo bo wo hwe sika no so ye ntino on hunu ho ano de ye kan say abrabo no enye easy ba se wo kan tirim se obebo abrabo na ebedrum lebi wo ho nkire wo da ebedrum lebi no wa ma ne hunu no ebekɔ because emu aye tere nanso de wo de wo se so mo ne beboa okuani a wo yi adwuma me nwini sika ne ho ansa okuani a wo yi adwuma dwene adwuma ne wo pomden hwekwa befa so wo ambema ennobaye no ebeba yie driver ni ya toka ma wo de adwene ka wura ho ansa so adwene ka wura ho a wo bedidi peche edwamu a yakopɔ ya adomu a yemma mo pata ana obi bi ne store na odi ama wo no bra to obu ase na ye ne ye wate na wo ye ne ye a obedidi peche last year ye wo ha ne ye bo ge bi wo go so abaso we teacher ni edi nta asante rogen enkran ya mo obi abaso ko teacher ni no aban school yakoba na baso de na konkran wo to ne buase eye na kuma mu de se de se fata okay bua nkora no ye wo ha ne hu se social media brand bi a o kira de wo ban school ne nkura ye makoma 30 ne nyina mu no o gina kwana no anopa we ya no obo ne nsem odu obi so no kya ne to odu obi so obo ne ampe ne nyina ye adwuma o tire wo ho de wo yem ene wakoma ene wadu nyina ye ne se wo be ye ne ye a wo dachi no amman gwasi bi anto eti yenye ne ye wo yi obi de ya wo de ye na abrabo na ye bo no ye betima kura sika amma dachi ye nsema ye duro na no obi ntimi ntabri sika 1 billion fanche wo de wo ye no kura bi susudi susufo bi bako hwie so baby nam abrabo na ensem fata no na kura sika ni bi na kura sika ni bia ovosu dachi ye nsabe ko ya no ma ye nkoko frifri ana ye nkoko pobusia ma I bang before my twin. Abrabo be ko ya me pa. That's abrotia. Of also Bema. Mirinya wo. Mirin power. Makame on time se. Mia na mebwa wo. ya boy. Ya ba Sompa. Na mi bo we chiri domwe
Sanya midi Joshua China Sarana medi wechi mi be mirinya wo mere power makame ontam se mia na meboa wo enti me say amen pabo na mi bo wo chiri do mwe sanya mi di mo chino Sarah medi wechida ofoso bema omna samwa medase metekwa na menu mienu wechirem na ya pa aboafo ena yeda se de wode amaye nso eye nkranhyansem ena wode maye fise ne sa woto wade ehwe benkum hwe nifa na se wo pagya wani kula sa hwe soro na wode hwe asase so a eniema ahodo ya ho kyere ewiase mu nipa dodo na ye pa ye ho a anase ye hyeda hu yasene mu ye ye hu boto ne ye de kura hyemu esanse ye ho ahiahia yen esanse ho kyere bia ba besoe ye so ama enne enam so nte no enipa bi wo ho a wote ho ababa wa bi enana meni ni di nkomo so ohene yire sometimes aya na me pese me fedro na me de kama no nanka me ye kata bibia chima efiri ho eniema bia ba besuye na eniema bia be manta te sesebi ahoma ye de amantam na wotwa ne ho ba bia wontimi entwa ne ho nje ne ho eno tire ye ne se wiase nyina no akwa awieye e de ama no enti ene futu semi a wode abaye da ase na eno na ye foso aka hra da se nyina se obra wo hwe no nananom se ayoko life itself is a war enti awase wotimeko ekwa wanim Paulo ka asem bi wo tresem ne mo ose wakopa no mako awie America no so mawie tu dia ka ne se obedi nkunim abotire no ebebo me we se no ehye mo kena atomo nkyene e de ama ye se ewiase wo hwe no se wanko a wonni nkunim obia ni ho a wate ho a wase wahye suku ase anase wahye adwuma sutun ase MVTI fo ya no mo twetwe so we wo kosu adwuma wie krampo na you will pass through an exams and sana after that no unya good results anase unya good grades ya watimi adi nkunim akwawanim etiana ye ka kire wo bia ote ho a na bemo buo obi a woto na ni hwe benkum to ehwe ni fa ento obi anim se ewie ya no ena ya na ehia obrahase eden se wo fro bepo a eya hwe se de ya na bra ni sitie nanso no mefa mi kro fa ho eden nya mfa to ho fa ho eden mu ya obipo bi o se fa eden mu bepo se wo firi ba bia mete ayi ya fra ni sen en cancer fo ho na esane akofa eden mu ho na wo be hu se free bia ya na de pass wo de bicycle no ti free da ya na de pa na wo free fa dem ketua mu wo be hu so asa akokese no ba bia bridge wo no na wasa akofro bepo fa dem mu pipo wo kwa akodie kwa so no enti aya frusane sa na abrabo sitie aya monchebonka wunya ne tote sa enti ato da bi ne se bia wo fro bepo na ya na den na so no sa wo fro bepo ne wie na bu sane a ehwo na ya na edene wo ye nuanom aya wo fa kwa so anase wo fa nkra kwa so no wo ye dru enkokọ se ya wo to ani aba wo so odwe anoma bepo no ewo ho ansa na wo fro bepo no ewie no na wabre na so be fo bepo na wie no okwa enkro bi ti se nkwantia kwa obo ene praye so ene nkronkro na ewo ho no kwa wa utimi se ya na eho ofe kwa o se bia Instagram se ni chidi ewo ho wo ji wani akasa ma wo se yes ene me kwa square na so sa wo frɛ do Easter se ya ebi okora bi nam fom saa na ekɔ because what ikebo anase bia why you week na wo de kɔ no wo be do baby ni instead of say bia wo betena ka enu akɔ no wan kasa kora hit be chi unte no wo be hu sa wasi wa na besi from na wo nante kɔ wo be bre na so wo dru ho wi a kwa umplaye so kwa obo ene sa nkrokro obo me ni ade no be hu se eni gie na wo wei ka kira ye se
ekunimdie ewo obre echi enti sa wote ho abesrawo eya no wa hyew sapom nsuo eya no wakita wo mudie mu eya wote ho amenka abambuo nsam enkyere wo se nyeye no nse we no ebompre no anopa na ankoya enwunu bedwo ama won so no wo breso aba no watimi ate no fo so be ma enkosua ho nyese da ho no na adane kosua sa akọ ansa na yebenya akukọ krampo no eya na nkosua na egu ho akukọ do butu so a wo hwe bi okra be 2 weeks 3 weeks na akukọ no wonya nsore ye gese da ko no asore no akopa aduane kakra no wadi ansa na wasa be butu so ni nyina na ye obre na so ni nyina no wode niema pa bi e na eba na medema asem no esi na makenkan ensem kakra bi e wo twede mu na medema no esi wa ase no fo so be ma bible na ma yate ase se ewiaso we no se wo hwe ase a enye wa wie ya no nananom krampo kan ye na bible no so eseti mu ebiem wo ho se otini ni wo hwe no obehwe asem prenso nanso obesa so de fi se ewrade abasa bribia no eya na ekitane mu entiane ye ka kire wo bi a wotie ye se ema wabemu mu eti se de Isaiah 41:10 kan no wo se ensro na me no wo ho ema wakomentu na me ne wonyankopon mehya wo den enso meboa o me de metini ni fa mekura wo na eniema panyina no ebeye wankasa nso so wo chefente no ene ye ka kire obi asafa ahoto awrade so ja wako ne fa ma awrade fi se wo hwe Exodus 14:14 na wo hu tokwako a nyankopon wonko bi maw mesro wa watofom wa wo sore fefefe ne enama ho kire ene eniema bi a ankoye nti no wa hyehyɛ amana kodum pempenso bi wasa adwura ba fam eya na ye onwo se hyew ho ahoma ne kwa fi se ebia fere no owo de yesi fa nyinam wo mesrawo eni sa sensem nachi ne nkonkoku ho nya sa da achekra no wo kra no enya baby pant nente no yesra wo bia se won hwe na enibre ye sikasemu enibra ye de eba ye hiamu ne ye de kwa ye niam bia ensemfra no yese yenhwe na yenyi sikanibre enfamfri ya brabom na eniema panyina no efri Kristo ho na eba bre sefatam no erade be hye woni monyam amodi nkunuma botire nso abofo so be ma mefoma no ensi ase no medase omra samoa vojo enchi chief ni ahefo team na o sheze ebeye enkonise ya and se onum to be edit to say nya to boase so ka sa nyum na emse na nyum bia ba na edepa ampa ebe kan sa ebeye enkonise ya da se wa wo de ope kan sa asem na no anyi mu adwuma so to wa na temu da na ba na be fa ko minim se sa na nyankopon bo nipa se nipa edumre bi nipa me de beto to se gold ho ofo so on se ansana gold be gold no utu gold anya so fiti ana wudi gold fa no ma bebre mu fa yaw mu ansana be gold sana nipa life tie and then news na ya bo amaka news bi and news no na wo kan o hwa abayo kama pa o se be ma one ne te be ma ne se wajano se one na nya kasa kakra ba se bempe ne maame ne papa bo ne hoka e wo school suapon akɔhye ne ho ahoma wawu kwa saa no ma wo mu nyina no gina ho ma wo nipa dasane a wo tie me tu betima tanwa ka se be yetete ntunia ni daso obema no wajao ene ma na mo hyede ma musu a mayo madwen se sebe be ma jao nti wi ase nyina no ene ma me kasa ase mo nkyerɛw se usinkete na ye ho adwuma yi a be ma kro jao no obesan yedan asalutu be ma obejawo ampa emu oyade enyi so easy sa be no nkyerɛ se kɔ na brosan to aso be ko huri wo ho hwefom no atwa letter to e ba kwa kenka letter no ni paso ma se agya minti unim de adawanim ye wo anuanum bia ebetima bobo mu din aye ne ehu bi nye so easy tidam di kaka sana gold be gold ne fagem the way be se tu gold afa ne tu ni wie kura na nye se tu na wie wo wie o fagem na wo ni pada sane a wo gina gold no ho na wo pa akodi no ana wo pa akosesa no hwe kwanya gold na wo pa akosesa no de ne fa so
nti da bia me kasa asem we cheni passe drum be bia fa ho toto no ma bi enye so easy voso ya no ne ye kasa ye kan ya brabo a ya ne ye tie ya sebe amanfo hwe ne enye so easy ya fa ne easy sa man kan cho se akra na me ton cho beta yi ne ya gene Jamestown okwaje na se oton anu akotuaka voso metimi de nante sa na me yibidi toko kuna me yibi boss wo bawi obon se wadidi akoma me ne dem last minute kwa me dwane ne baaye enye so easy ti gold na make no en no fajem ye won krofu bu ebetima bomu di aka asem en no mo ya defo e wo kuro yi mu na wo se wo bi daka mu na wo koye o classmate no wonnim ni nti no ana wonnim de ekoso ntiti de se odwan abo odwan ne hu mfifrefre ni papa to we hu ti se oben nipa susuma nipa bia hu nu na enye okwa dono no se wo kura de wonye nipa wo kura de onye ye susu na wo ben na ana be hu obi apakeka nipa twa ne ho hia adan wa si Africa nim ne ya yire no adan a akaba 1 week na ne time waso to asi from adan e ko baabi but wo a wote wono nko baabi ada wada nipa ma me ka asem cho se adwendwen e wo sika ne so wo hia ne so te du me bia susu mo adwendwen muru nipa dua so obi a hyedem adwen saa wo ono ankasa nipa ya wo no nko an ye wo asase so na obenya abema asase so na obenya adamfo bi asase so na obenya kunu se na nipa no se wo kwa me hye nkran se ade a obetima boa ama wo body na successful pa ama se nipa obesinkete na wakase ebeye yi e de no ma bi toto no ma bi hu a ye jani pa bi se o mo mrefide so meka o mo lifestyle masa obetu cha mo enye so easy ti na me de ko hye se menhwe ekwan a gold sika kokko be sika kokko amfa gyamu a enye sika kokko upa kotu gold ewo baabi efom se fagem enye easy ya na idru me bi kata chobe matias wo se enwere hu wo na se ebomu saa asam ntu ntra sa asam to akwa dempa betima fam opie asam ntu ntra enye so easy mesrew ya nwa ba wo hye dem ma wusu ba ma no so mpe obi enu nti wafon wa ye ketekete wo sen wo serew abibifo ase ade wo kofo na nwa serew but wo sinkete na de ye kan wo di ye adwuma wo bo de Yankopɔ be yo ya na amane na mo twen ho no ya na eden asema ka na eden o se ofo so enyina tifie na sabi no nsia beboko no nso na we yakramiko we yatunika na wo de wo hyefie nye ize enu nti ne yafutuo yi ya na ekyese obi amfa bi anye so ize dumre bia wo ye be makatache na sifie ne wadwuma sai a entomago kura yira wo ne ebebusa wo da kwa kumite entomago bi gwa hu kura ba bi kura me di butu ha wo man me fai ahomte yani abibi mamu ha especially ekumase mamu ha me makasa asem so konkran mamu ha ebo no nsin a obi abafi obi anim adwuma obi aye but ya ha ebe fefe na we de adwuma na ye wa ye se no afon ye se be man na agya no nyame ampata odi ahomte be kwa akosha homa enne ye ka kire da bi menye sa Nyankopɔn se na kwa na edai eya chiwachiw yani ya na de bia ne lidi se ye pese ye kire Nyankopɔn nyansa da bi o da bi enne nipa bia mane afa baabi eno na ekuye no eye no kre emu oya dume bi de emu oya ne ye ka kire o se abrabo na akoye sa no yi mama yi sister hwe nipa na wonni nti no se wo ka na lifestyle kire wo da wona so ka kwan o fa so na wo te sa danim wo da sa mpa no so a enye so easy wanya ne easy ya besre ena futu swami obi biara bibia hye na koma so ya ne wo hye dem na no enwa baabi wo sese manje mafutu ankaduro ne wan kam ana na e be makra wo se me koku me ho tabi we a big mistake okay nipa Nyankopɔn de ma no nsia bo eti ya besre ye nwan mo mutie ye omfa futu semi emfa nto sebe mutrim
nemu me hia wa na no nkyese wo life no ayende Oforisuo me dase anu tia ka kira da sase etwanya ntuye sena na ye beto ade abrabo no eye ntoboase man shall fall 7 times dash arise anu ti yenya botre ema krupo twedi ampone ya kase yenya botre ema ya brabo eni babia yetutu ya namon ede esie ebe ye nkoni se ya o obonsam sabegene amakwam adaho 0551 931 0551 931 0548 931 hello Oforisuo. Yeah. Oforisuo Pizarro ni me do Kinkesu. Pizarro ya cha Blockman ne Antiagi emamo Kinkesu wate. Matia da se blo meto nkanado. And Oforisuo and you made the Oforisuo me do Golden Touch Barber Shop. And Kinkesu police station down in chat na mafa akonya su acha makunta 80. One na yera beta e wo ya djuma o etechima millimen private hospital. Omu Asem Mpe Nipa eniagro pakra na Oforisuo me koma samso no na topic ne de Oforisuo na ko pon kusu shabo obeyi abambuo se nipa na Oforisuo be no so enye se odo sabese odami fam na wote fa ko se be ana Oforisuo ade ba ko ma shano se adwuma bia da se bia wo ye no se wo ye na wo yi wakumom na wo ye ni yi se wa wo dia se obi dia na wo yi wakumom na wo ye ni yi Oforisuo nyame to mu nhyira ma won sa ema ade a wo wani na so se beba no eno na won saka edibe no na wo so yi wakumam ayi adwuma no ayi ni yi na Oforisuo ni ade Oforisuo eno na nyame hyira wo de esre se be ye dia ne ni me adwuma ye ni ni yi Oforisuo Pizarro makra na kwa mu biaba. Hello. Udin baby afrefre. Abrantia otokolesia odesesa odi for Isaiah tafu abudum ho. Okay. Kama pa. Oh, ene de makama sempa abuno mo get bupa. Na kaka mekansion na omo kansin bi fine for the man pa. Se bukiat yo. Se obi se defa obabi yo. Oko. Hello. Baby afrefre udin. Ofo Pede kwabna ya bua mekaza free tech. Ya froze. Kwabna ya bua mekaza free tech. Ashu yenti o kwabna. Ofo ma bo ayo omuna ba so papa no. Omuna ya de kasa wa kasa ni mani ya je papa. Okay. Ofo nzembe bri but nebo ma ba so. 1000 Berlin no. One come hard party. Okay. Nyame one come. Amen. Hello. Udin baby afrefre. Say friend ya wonsia because free bread man. Pani yenti o. No wa se pa mo futua mo tue pa. The future we about mo tue de father de aduma. The boy that papa. We say obi as head obi ye and what the after so. Na so mesia ye we na so mesia ye we. La me dey say what see apostle kura me no. It's any person who may millennium. And that's a mamma can young for yourself. Okay. Hello. Yay. Papa na bibia boko die. Sompa ni akatu apantio. Ye de oba die na se na zofo po kwabra abrowatia omuna samwa ho fetia obia wo ye. Kama pa. Ye de oba de na se we ye SK Bolas ya menehene obo asia na dem kasa efri. That people you never try. Be man na ebubonsra o chimu. Papa, you made your mommy yesterday, the mommy will be so any so. The papa be cast me shame on. What say? So who will be the private camera and cast any cocoon whisker? Maybe I said, no. Na, the one who none one play. Yakotokano. If you go one day, go not do to put through a good kind of mukana and what the man. There's another what that kind of no. It's a whisker. The who walk on fear. See what you piano. Papi, you know, say Monfa, Bambu, and Quablabon, through the piano, Yamado. If you have very young to say that you really did the uncle so Yabama Budia and Fampa Soma, Yamisamo, putting Yamajuma. Let's go. Hola. Hello. Oforisuo baby. Yay.
Oba, me tunkrene prinkwendo. Nana one. Sa pe. And then you may get it so late what we get for you now. Sompa ni akatua penti ye ho den. The radio continue where the said, okay, to do something to now, of what to mama, people are going to make come out of my coma. How a key, a baby, I can also be a yaman. And you will be a we depend on your for 2 things. A baby with my cash on cry. As you know, be a man. The can make us at the Bible pass it. Say a good thing we are here, another offer them after them. In a one character with things, they wouldn't need to come after them. How no new and time I want the bar for you. There's no for you imparting there, also, we can pass what go for so I am so. But anybody so tiny, but of course, there, we are also, it's really criminal. I'm going to say, what I would think about there, you know, yes, in this other day, they catch a Ukraine. Oh, I got transiting Shabrabo. I don't know my mouth for. Also, bitches will get an animation. Bitches will get to see an animation. Bitches will get an animation. And I will go through that. You only since I watch the how public planning a couple of years. Okay. Hello. Yeah. A super designer, Domain crew. Okay, Penny Paydio. Professor Yankupo Siran Wabiga for no Yamokase. Amen. Professor who say, Asama more cano. In Zimbia, Edama Masupa, yes, yeah. The statements are told in Zimbia, and catching Mammy the Bialada. Professor Kitibra, Michelle Mebrasia, maybe standing with 4 Mac Maswa the Bia Metfono. No Queen Miani, Noma Yankupo Yama Meno. I'm a man saying, don't now, maybe so much my son, I'm a tono. Said, sir, Yankupon, Ikitan, Jungle. Into next day, Mimi be saying, catch my exact. Because one thing you will, and I say, Nemo me and I cast a 4 year, you will no be breeze, a young ye, you get to Tiana Mo ye, young Cassan, you move in Jimmy some idea, ye, you want to, you better ye saw. So the other Omobeto Omobo ate dia fa fanten ponso amini say brɛ bebree yɛ ni ma Nyankopɔn yɛ adoma yɛn nsa bɛka yɛ so yɛ deɛ ofosu Nyankopɔn siram na ɔnyɛ mo kɛse bye bye. Hello baby afrefre udi oh your friend is up on because it's free aboso kuma yetio apani waka asma mara yɛ de pa akoniaba ani anyene okoba nyina anyene I would be late. Maybe your mouth 70, your mouth 80 cities. Over the way. I don't know when you're just one. 2 medical class 1, ye in an editing there. And the medical class 1 ma, the between your bobra. It will be answer. I want to call Oben in a now on Jenny. I don't know who's on way in. What I want to say. Hello? Hello. Yeah. But I'm not better for you now. My Joe, so now, the 4 bed I'm in the Cassay. Oh, for my Amelia. The day about fear, you do. Oh, I met the owner, my son, and more future. It's in the plan of my problem, my battle. Yametia say. Yeah, that's it. That's it. And my moon, I to my son for a poetia. I just shoot the family. Okay, my Amelia was one tearful to no, and so no of a bo abaso, and also yan and also a kama, and also a tentanoma. Hello. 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 Okay. Yay. Yay. I hear it. Really. Lele. Ejatuato. Sorry, John Nigeria, the birthday contract of Papa. Then only the young people, I see you. I thought we were trying to do cut up no why. So I asked my producer, I said that crime, Mama. Was smoking my penty.
Oba, in terms of when you food the lion that you put Africa in your side. So far, I say, about when you look at two, no far, or food to the Maya, Sabi, in your care, it will be a share, a boom of passion. Who had a chance to be there, having bread dresser, who didn't preoccupy because when the secretary and serving bread and you find. And this ain't Gano, there were mentioned over or better said the year 50 cities, or Baby and Media is okay, Guinness. The Guinness is a queer 10 cities of a 7 president, for me, I think, who are there, Mayano. Said that I said the baby at the year, no more. You're hopeful. Oh, dear, into the mount, but I should go for your good point. No, okay, I had a door friend in Abbas Yamfa back on count. Hello. Hello. You're hopeful. Oh, dear, into the mount, but I should go for your good point. Okay, I had your friend no enyina ensia na ye fanchi akese pa enkoma Mrs Victoria Jando Kuku Jando ne maame eno no ofa Sompa Asem Mpe Nipa eniagro yesi empon ya Mrs Victoria Jando wona kra hajia trouble yabo amase ne guy name no hajia trouble na me tworo no na misuru we say Mrs Victoria onfofo su kra eniagro enunti maame ye be chiaw enanwumire papa de wa ba no anya atrase na me ka kire wo wiase afa na nyina se ye otententu se bafo ye boyenta ba mu a Sompa Asem Mpe Nipa ye nam soro ye sai enam form enunti no baby a wo se ye fo soro ko no Sompa Asem Mpe Nipa ye fako sana baby a ye faka ekono sana ye fako enunti abrochimam nyina ye adwuma ho sana Ghana ha ene bibi mawa nyina Sompa Asem Mpe Nipa baby a ye koye adwuma asisa mapo menteme wase eno ena ade beda Sompa Asem Mpe Nipa ye bepe ne pomasi bre na ye de amaw okoduma samo hwehwa fidiem e matromo bedie kope bibidi Asem Mpe Nipa yaba na yaba kansampian ne kapian ai ene po bobo pata bri ene hospital bi ho aka hospital bi ne ho aka okay ababa wana nya trase na update mama mema wako aba yenia bibi aboko de pacho nyame adom edaso dade dana na amdo bana ma pacho de bi mensa omo fa obane ma pacho no okay we update chief producer betim kakra ansana ya ba mama ne ho update ya ewo ho no sabre ano ayehye ano ayenam ewo Sompa Asem Mpe Nipa odafo me catch us say ye hwehwe asem mo ye nkan me was a producer sa twro hospital no renown o maza de brofo na ba e the hospital kro mebodi ni wa anwumire ya si akwa hwehwe mu na ba en me fa hospital didn't tada obi aka che me amintie en me bo hospital kro ni din na adwuma mo ye se eye kama eye omo dia enye kama so ese wo mo a producer memo akwa aba ya nana bibi aboko de yakopanda da roma kakra na ye ababawa odina Asem bedaye Sylvia ehwehwemu kosi sei wadaroma abraye kwa ayalesabia honom no hospital no ensemu a omudi tu ye nim ni kanta unim ene no obi tie bie enoti ma Sylvia emmo de no tofa kakra mayen ye wo mre kakra we update yan kekan ko animu ye pese bia homa no kwada ye nya kwa mia homa no uwi am the hospital kro din batudwa se omo ye ma ne ye kama ye behu omo anya ne kama so a ye behu Sylvia asembe na ade beda Sompa Asem Mpe Nipa se ho akere ye ko mo a pacho last week Wednesday no yen kasa den pacho last week Wednesday me ba ha sei e ma mo me de ma Asem beda mo enene na awotwe pacho ai sane ye adwuma ye sade amamre na ye adwuma o na awotwe so na ye wi adwuma no kama pa Sylvia yenti o na mo ye se mo ba kwa kohwehwem se ma America no se sa na tia me ka we nya kasa tenti asem o de wom na ye kan no okay enti ya mo kama no ntumi ye kasa wai ya si ekire ma amanfo te ase Sylvia yenti o pacho me ba na me se awo ka me mame wo ke mu na ye kodru honom no ye kodru hospital hono na nurse ne boa me midwife no otwa me
akra na funuma no na ode me call labor ward no oji akira de no address me kama na obeka kire me se ne home wo fam ti ode ne call MBU aba na am see you Martin ti ode ne call MBU ho ode ne call nurses for ne bambusan so mo ne ho ye no see you ne ho ye etimi da ho na me ba ne ma na me call asuro ho me call asuro no na me ba no ye de yellow light sisi no so na ne home ye kama ntimi ye se me gina ne ho kakra ba na me gina ne ho na me ni su brim na me so me si for ma beda kakra ma kontimi o honum na nurse midwife for be ka chem sen ka me mra so no me breastfeed me ba no na me see you ntimi call me kwa na me ye sen kam ne ko no so ye kakra ma ba ite ye kakra ba ye no de one me ba ye me nua kitu bi one me ba ye no ka se me oba ye na me ka chem so me mu ne enko so ho ene ye call ya ma sister mama bi to am say doctor no she nose mask ye na chain bi danikom no ka chem si na kra na koma kra no nam si asem be na wo ken to kai no me ye shock kakra eto kai na me story say me pie abontene ti me kona nam so da bi me hwa ade na me dru ho no mo de ye kan say me nwra no afa kra no kakra ti me mani bonus wo mo de dia na afa no enwra noki mani ba bonus super comment me bi no medum light instrument me bi na me yes say me back eno no ti me betina labor ward honum mo ka chem se wafim na me si yo na betina labor ward ho ti me ba fie no na me nteme ho ase ade kwenti kura na mo amfa me ba na ankyere me somse wawu a mo amfa akra no ankyere me etimi ko hu administrator na me ka chem se me ba ye na ye ka chem se me ba na frim na me ba no me hu ni biem your mom for no ankyere me ana ye say offer nurses for no mu din komo tom din komo na ka kyerem say kamin kofie na kamin kofre mo am no ba ho me busuafo na no ba hospital ho na mba no mbuso mo nsem ti me ba na Sylvia time wa wo ye no na ye dia kwa no ko MBU no wo mo ko ja hospital adano so wo fayire no mo da so hospital wa na so mo do ko enum ja ho ko ye no mo da so hospital ho no okay yinti o eti me ba okay me catch administrator no catch say me mrafie na me bo de mo am na mba ya mane say ofre wo mo no mo mra ti me ba na me catch mo fire no say me de ne ka enti won be jame na me say o adan so ka sa asem no me di kan ka kire ne de wan ka hwe Monday na me be kai no say yenko no wo ka kire no so na de na da ma hwe wanim sa ho me kan chem so e ka bi wo ho etin kamen farmer once and osio ada na mesusu membusa no na msio de doctor na for sister there bi manfa ne kana ma no pa de so be si hospital hon mama akọ eyi honam de onko na msi ene entina me de be down last week no okay eti oba no time awo no mo pagya kire o se oba no awo nini mi hu no hu no so yo ba na be ma pacho no yo ba na owu ye om de ne be kire o pacho de bi ana omuka se obagina ko ana se wonyene nko sa ombusa o sa o mambusa me hwe eno anso omsi kofi na oba na firim me pacho asem we e de update anya asem foforo ne ekoye nhwehwemu e ba ye no e na chief producer e de e betudwa no katakaka yentie o na wadaroma asem no the tofa ba ne se abra baba wa we e de betu ye nim se hospital a onka wo ko woni ba na firim ne nso we nyane ba no ye ko hospital ho no ni mpanifo ko di nkomo na enkomodin na wo kyerɛ sɛ saa baba wa we abra na wonyima no ko antenenta no omo ka kyerɛ ne sɛ ma ne nyɛ abibidru ma ne nyɛ bibidru so obenuma bibidru ana so obesa no ma ne nyɛ bi enso so ababa wa we yɛ abibidru ababa wa yɛ otie Sylvia ani ba firim o yɛ bibidru enti abra wo wo akola no kra no na bibidru ni bi tata akola no ho ene kun no yes chese futu o mode ma no na hyase no wa ntie o ya sobrache wo ho no mo na abra akora ni free mu no so hospital no o mode ne ma ababa we woni ne wo fire ene call hospital ho enti o mode ne ma no se akora na free mu enti akora ni nie ena ne wo fire ne frɛ ababa wa yini maame Sylvia ni maame e ka kyerɛ ne sɛ
ne nana no we free we nyane ba no Sylvia nyane ba no nti wonye ne den ena maame ne twa ne se ekwan no emuwa nti ene hospital na anye den empen baby ombe de ombe kura no na okay what you say nti hospital no etwe se abra akola ne free mu no omodane amunima abusunyafo no eye ni wo fire no ena ne wo fire no so efre ababa we maame ka tre no ena ne maame no so ka tre ne se semre wode ne ba se bimpedu asamfaso bi anyede eni so enti omuhu kwan mo befa so eno ne ma ne wo fire no so pe baby wo hospital ho no mo a wo mo esi body no ahwehwemu no yes ahwehwemu a so far hospital for no aka tre nti unim asem ne nyina aba begina ada sa ababa wa ne maame ne ne wo fire ne so na anwumre me madwen se me ne wo fire no kasa wo ka chem se won kasa ne kasa china ekoba ne saade a gese yenya ababa wa ne wo fire no ene ne maame no ebusa ne ho asem Sylvia hospital be na akoye no Children's Hospital. Yes okay. Hello, Auntie Akuya. Hello. Auntie Akuya, empom te say. Nami adom. Ante enanwumere me da wase se e fra Sompa Asem Mpe Nipa dwumadie so na wagye so. Sylvia wo de no no. Ipa cho me ban no. Oba pa. Ipa cho an. Oba wa na achem no ewo no. Ipa cho an. Na santem wo de asem beda se woko Children's Hospital na wo ye ne ba no firim one ne wo fa yire na koye akoda no firim no Sylvia na hwehwe na so ose da bi enyampa na maame ekoba asa no wote ho asem za abofra no wa firim Me pa cho me cousin no ba no me bra no ba efre me bo manie se akra na afrimu na umu famre fi na fan ko krafi ana comes akwa to de wo de ba na ko para ka tumu ya dia ko krafi ko pasa asini ade ade nti wo mu nsia no se ma wo mu se esia be de 1.5 wo mu sia wo mu de 1.5% so ene mo fama wo no na wo mu nsi enti wo mu ya wo mu ana wo ne be fia wo mu a wo no so sa de no ba se wo ne bani ade enti me busa be kuma no so wo hu so wo no akwa wo hu akwala no to kire nipa ofa akwala no enkosie no ma wadawroma oba Sylvia no na adwene ho atechema kakra na mpacho meje minim bibi saade na ekoba se ne ba no firi mu no omo de ne koye no omo bo na mane sa akoda na firi mana so ma mo na mane se abekwai me kuma na se wono wo huni yo no kire ni pa wono wo kire ni pa onfa no ko so me na me ho bi nti wo beka se akwa na firi mu no na yemfa na mran fie yemfa na mran yemfa ko sie no ne me ka je so wo ma wo ha ensie no nti wo mu no eno no na ewo ho anti akua dia ebe pa na ebe den ebe ye nwanwa se de wachem ne ba awo no na sa akoda no ho kra techema ana sa akoda na firimu a de na be de be nwanwa se wono no ye mmọ na mane sa akoda na firim no wakoka fie ansa na wo sa hospital so ko hwe ne ba no onyi ntum se ne ba na wu anti akua gina homa no so Mkachado waso me tie me waso pa ma me wajidie se wa mamu be mienu ana miensa watma se ma me mobre no so no se wokwo na akoda ne firimu a die na no mo ka kire wo osakwa firimu dai ye bo amane se bi akoda na firimu ebeka sho se bi wa firimu e bi a won sei na me no mekuma ka se akoda na firimu na yimi ba no kwa na kire enipa no a
on Franco see on Franco see no on Franco see I mean say na me ni hobby intimi any what dance here pass we are ohunu anaso wanhunu no but me kuma se wono na kire ni pa on Franco see no Antina na meka se asem bi ni adanse etwa bi ya adanse etina mdika busa se oba no na adwene no se be pradua se ho atechema se ho ntechema de a adenti no okọ akire sa bebusa om se ne bana yira wa bra om ka kire na okuhu se ne bana wuo okọ so se wa mo bia so amane yinum ho hwe na omode ne ba fie no mbo na mane na hospital ho no mbo na mane hospital ho asemi mu owire mu o pa cho say hospital ho ana mo fure ka cheme se akola aka baby na denti na hospital no okofie no osa ba hospital obiem so obepene ba Mame enti akoba se wo mo frɛ wo wa mane no wo pɛ se wo no ba no bedi nkomo no watena nu masem se ne ba no wa firi mu ampa na bibia te sa o abepacho na abekuma no ho ne mekuma nso so no wo de me bai kura aye bakura kyerɛ me wo no no de ane mari die wo yi bi bia so wo de ete se de me de no wo fere kura ye bakura kyerɛ me akura sebsebe pega sam chim no wo no na cha se kwa bi so akuma na ka se onana na firi mu no wo de ogidi. Yes, me bra no bano kura ne so me bo mane ono kodo na o nursing school to ono nyina ne koye ti me gidi ma me babia hwehwe maso ne se de ye nim se ye mema de but yesua de kakra akoda de se ye wonu a ne maame no ye de ne kire no nie ya kire ne se shoba ne nso ana wontuma agokura no ani atibia bonensa na ekokoba se sa akoda ne firi mu a ede ena se ka hospital no sa ye Mpacho mira mpas bemena na Sylvia no osi anfa kora na nkyere no so wu wo se ya o man fa nkyere no so wu na be kwa so na kyere se o npa we nso so na emfa no anya dai enkosie no no okay Sylvia wo kyere wo bi se yemfa akoda na man sa nipa kro no betu akosie no mankasa wankasa mankahwe tu de na osusu se oba no ho odin to onwui sa mampo me ka chen se me wogidie se akra we on because ko MB wono na akoda no ho odin na ne ho odin won ho me kama ne kala no ye kokko ne kala no no ho me kama me de me ho ye no ne ho odin won ho me kama na wo fa yire no odi akoda no kire wansa na omukosie no pipa cho da bi wan fa na nche me be fie no e na ne picture odi kire me wo hospital no betimi de red body natural no wan fa nkire wo na wo ba fie no odi hu mfonyini kire wo se wo ba na wu pipa cho okay yakwa computer so dwedi mra asem we so papa maame akua yesa ne di no maame ye beda se no nkire mu kakra wate okay yakwa computer so dwedi mra sisi ya me kwa kama sem sen ana mi ride bedi me say me wan say nipa nso nya me this day ko be che mi sika me from kura o mo fa bi eh ya se kra de wo na urawe mi ra ko na sika wo de ja me se me fa modan no so ko bia be mi from o mo fa bra ne ye na munti Joy Chem Roofing Company Limited in Ghana. Joy Chem Roofing Company Limited omna ko for the platinum bond Japanese aluzinga e de ba man mu ha ye de bodan so afanan bebia wo da hwese ye bodan bi so ha Brother, Joy Chem for the more Ghana. This one more Ghana. Who messing up me question be Joy Chem Roofing Company Limited in Chensing say the go down no leakage, no rusting, and no fading.
Joy Game Roofing Company Limited. I want chance to type here. Southlock, IBR, IDT, and Erotiles. Now, we say a metal trusses. Joy Game Roofing Company Limited. I want memoir for name baby and crime. Kumasi, Sunyani, Tabali, Bolga, Wa, and Atachiman. Joy Game Roofing Company Limited. Nyame bibi wasoro enti maninsanka yo eniano ne adofo a wo hwe me dina ne odifo Samuel akwanchereja ewiase no ebe ye nkuranhye o awale na wo pe no wo te faako no ke be ye anka ye e ka ne da wo so ana wo tone ayento obi na ebu kwase ya e ya awale na wo pe obi na esisi wo e ya akwantuo anase e ye boafo edien na wo ankasa wo hwe me no wo pe wo haunti na ma me gina ha tuminika ne hia me awo kumase manhia ahembobo ano ejaba family house ye tena se na wotwemu ni nyina na me ho no asemde ne se nya asole eye canceling nko a otwera mpo wo hunu se yeri ya tafo be di echi oni echi no kwem oni echi papa mu da nti no odi fo baaye amso de mahunu e na me de bi kan de ho de a kire ko ne nchen wa jaba family house awa ahembobo ano na ko priwuti ewiase ewu wa hweye dum na wodi de be dano agi wa japade ana bibi ewu ani bi de amu bi hweme kwasiada we ene kwasiada bia awo Sompa TV ene Sompa FM yankopon be fa me so ama wo a wo hweme no wa ye nshira Dani odifo Samuel akwanchereja Yaba Sompa achedie 2023 Bible say nyame Sompa pani say ubi ko wunyanka ene ewisia mob enuti na Sompa 93.1 Kumase Sompa 90.7 Enkransa Sompa 98.9 Sunyane yakabom se bronyen yebema enisia ene ekranfo edidi na yenko ayetimi age se wo beboa yen enti se yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meetimu biem 0598559802 edin waso yetara 1 media na November bosome no ne de edikan na ye chro ekrafo ni din enti sa wo nkransa na wo yekrania ko chro udin e wo Sompa enkransa GCB edan mu ho a wo sunyane so a ko chro udin e wo Sompa sunyane night market ho a na Kumase de ekrafo nyina ba be chro wo no din e wo so am ye ni Nrom hotel de anu hye e ye busumi du ba ko no ne de edikan na dwumadie no ankasa de bronya bosome ne de toso aduonu ba ko ne beboja trada na de amode tom ye no ye de ama ekrafo yi wo de bibi wo 1 million What about Taco? Me ba to akoko na me de abomo no so eni anwane saji si no so nyame nhira mo pa mo ya ade pa na yesika na ye tuma so a wo betimi de aba afenso say niema bi ense ye ti say mo eni anwan so a ye beji mo amu ye bi afie etwa mu no emu adanse de mo amu nim Sompa achede 2023 ebusuafo yamfa ye ho hyem na propose prepa obuadu ponko mu ye nyankopon obeyiye wiye Sompa achede 2023 ekunafo eni enyanka ne so wo mu bedidi 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia womu ho 0540 311 311 0540 311 311 That's a 21st clinic. Womu ye sciatica expert. Odofo upe baby a obekwa ye di fidie be check oni pedua no nyina won kan yare eno abehu yare no na so ma woduro betu yare na sia ma wana yenim se yare ebu na nipa bebre so chinchini a omunya yare sa
ɛnɛ deɛ anidasoa bɛfie tutu anamɔ na fo ne kyerɛ dank herbal complex ɛwɔ pɛkyi number 2 woduru Trader Junction wɔpɛ wo so wokɔ dank herbal complex wobɛnya taxi ana plage a ɛde wobɛkɔ ɔmu ofidie nwanwaso ɛbɛkyɛ ko ne pɛdua no nyinaa hu organ bia sɛ de sie ne dwuma fa na ɔmanya nduru so a ɔmbɛtumi ɛde aboa yɛle bi te sɛ syphilis gonorrhea chlamydia awɔ ho problem stroke ɛne asikyire yareɛ ɛne pressure de ɔmte de tɛkora wɔ no bɔmmɔde aso bɛfrɛ telephone number si ɛyɛ 0266 593330 ana 0244 017556 ɛni gye sɛ ne sɛ ɔmo yɛ free health screening wokɔ a ɔmbɛkyɛ kere pɛdua no nyinaa ma ɔkɔ a ɔmo news ka biara tutummirika ne fo de kyerɛ dank ahotɔ fie Eje usu me sawu kokroma ya to Trader Shako powder. Bidi adro ni bibra me wine. Edro we eya pa. Se wadi bibi a wudro wo mu no wonnom Trader Shako powder. Amono mo wa na use nso asobo ne na firi so. Ana obi nom bibi a ya wudro na wonya bi de manu a. Edru ano e ma nipa ne nya ahoto. Oba wa kan no kore pa. Wa che se Trader Shako powder. Wono num bi ampa. Eya no kore tiefo so bi num bibi a ya wudro. Ana wodi aduane bi a wudro mu na e de ohabre nipadua no a. Trader Shako powder bidi adro yi. Ene betwitwaje no. Onom Trader Shako powder no a ebema na ho atɔ no fam sa wote so obi anu no ne bi a wuduro mu na hadi padua no a ye obeya ne sɛ wobɛsa Trader Shako powder atre ba ko de agusuo grass mu wo de atre num na de ma no ma ebema na dana ne ho atɔ no Trader Shako powder ebekɔ akɔyɛ yafunu mu adwuma ama biribi a ya wuduro ana ha yafunu no afiri hɔ koraa etimi nua hwehwɛ bi akira kwai na bɛboa sɛ wopɛ bi atɔ a kɔ aso kɔre mampɔn Pentecost aso da no ho ana White House da ka hu sɛ dure nya mapemfo abata wo ma nofo ana nkwada woni mfie dumienu sa dure sɛ wonum ne don hwɛ aduane na yɛkyi na ɔhaw ne da so wɔ hɔ ne mu akɔhu doctor so pɛ sɛ ɔfrɛ 0243 943 413 and 0260898914 FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ Yaba Sompa 90.7 Adishie said ye beni nyina ye benyanti ase e wo soma wodo a ye wo mu nti Sompa 90.7 ya hyehyɛ dwumadi a yato ne din sɛ ugidie ne sen ye ne asofo imamfo nananom ye besi nkonya na topics bia akwan no nchi ni wahyew a ye gye wo akyinye no obia de gidie aba abeboa ebi ni sɛ aware dodoɔ esubo ensanom awosiesie ani bebre a ekeka ho sajumedie ubetie bi wo Sompa Sunyane 98.9 Sompa Kumase 93.1 Sompa Nkransa 90.7 ani Sompa TV kwesiada bia enwumre no nson kopema enwumre no nkron kwesiada bia ubehia me ohinini amakrancha dozo a sofma mi premeni yeni abedwafo na ye nyina ye suade ugidie ne sen mi gidie ne sen ye nyina ye gidie baako. Okay. Hey. Asem kasi asantimem. Eti se via ususu se oba no se de ye no maame di nkomo no. O maame di nkomo no. Akoda no wawu anaso wote ase. Maybe the me hu akra ni ntino min jindi. Me hu se wawu no min jindi still na ma dwe min jindi se akona wu. So se akona wu o de no ma hwan. So eno ni me problem no so de no de chance me de na ma we say. O de no ma hwan. Because mutimi dentia me ama mutimi kan chem so wo me do kantu me enko. Oh e wa bra sika no kwa wa mama ne adana me ka cho se me enko no e na wo ka. So wawu ampa wo de ne ma hwan wo de ne kwhye no e na mpese me hu. Eti wo fa yire no so wo de ne kanti onsa no ko back to hospital hobie. Me patron doctors me frɛ wo mra wo so nko back. Wo de ne ma ai. Okay. Ko Facebook no so Sompa TV Ghana. Sompa TV Ghana. Sompa 93.1. YouTube abogafo ade nso Sompa TV. Asem kese papa omna samoa. Oh, for sure. Young check for the RFO. Care do guys, baby, I will be a mature. Asem way I said, Besepani Besakun Bay. Yet Tassina Benim the four. Of for sure, Kaka meet Makana, our Sassamono. Se Ubiwa, Minimsa Hospital for Womra, a woho. Intimate combe, but baby age national say. Yen Nimukran, yen yam may be our pain. Yayama will pain.
ya maame no ma wo pen because ye nuanom no ye ne ye kyen bi ye wu bi ma ye hu enti sa akra so ya ko hospitals pen ama ye hu na no me ka asem wo se me sia akola pen ye wo no hospital o wi e me nua ba anna ye de ne ma ye ene be sie no ene ya se hu bi nso a bi anipa no bebi o nye o free far away kura na e dai e ba ye ya wade bu ade na anya etimi sɛ wie na na de abetia sense wie mu nti sɛ wanhwɛ yi a na wo drive asɛm na kɔ ba bi ani kwa so de konti na meka sɛ ɛyɛ asɛm ne te sɛ sɛbe ai besepade besikonya aban wo ka kɔ ba bi bebre sɛ sɛbe akora no maami sɛ wo hu ne ba na osusu sɛ sɛbe ne ba na wua ana ya tu ni bɔfo akɔ hospital for na church saa asɛm ye bie kɔ a nyame ampata de bie si penti obi betuma gyagya wa sompa maami na sɛm a wɔka no ye bebu sase wɔ se wa hu ne ba sɛbe me metu maami wɔ ni me eti sɛ wɔkɔ wo a me menya menka ho wɔn mu a wɔdo wɔn kɔ na busuafoɔ sɛ no maami a wɔso wɔ maya na ase ne kasa wɔso wɔ de ne kai oho na me maame ne se wo tie na obi etie aka kyerɛ na on kan kyerɛ ye yi ni free ho na nye ye but e mu sɛ maame sɛ maame ne ba ana maame ne ba na ɔyɛ nurse ne ba no ponte sampa akora ne wi ye mu sɛ maame sɛ ɔde ɔbɛte ase maame still na wonte ase menti ase kɔpem sɛ ya kan sɛ wo bɛ kyerɛ me sɛ bia me de ne yɛnkɔ me de ne ma na me kyerɛ sɛ wo se akora ne de ne ma hwan enam se wo nwan ma no mo ko ye no wo fayire no ene ne ba no ene wo maami a sese ono no mo bo na mane no fine de kaka e kire madwen a me ya aye yi kaka ne se wo ne ba ma na wo ba no mpacho ebra wo kan wo no mpacho ba ma no nim se wo aka mo bo na mane omo ka cho so ma frɛ na ka chen se ma wo ankasa no wo satan nessa situation wo munti no me fan say eya ni kaka wanti ma mo na mane me bua okay ana wo ko na wo ka nim eja dan ya wo ye mere me bua so jitu se bebia na wo no na situation no na nya yizi doctors yo no ma bi wo ma ye nhwe ma wo a wo ko ye no no ma bu anya ni nyina na ye ka kire wo na wo so sabe wada na ebutu e wo kwan bi so but the enim ni sampa si nipa ye wo na the abetia sense wiem nti ye de kire sansu no wunsu a ebi wakora na ye bo amane so tia say bia se wo conscious bi na se nyano ne nyane ebi ko abahwe a wo pa ne bia se wo da se de be ya wo wapom din no ensan ko ya de fofora nipa na no mo koye no ye busa mo edai omo kirem se mo de hie ni o wawu me boa akora no kohwe no ba bi me oda so kohwe so wo se no ho me kama me pa chwan sa tam no so gya na wani so biru ana wo for me boa me nam kodai ahanti na wo apom din no na enkoyi me boa fine ba bi kakra ha madwen ne se ebra akora ne wuye nsanka maame wo che bayre wa kuma no wo fayre no sa no ma we si yi ade bi esi ebo ba ma mane me yire kwo na se sabe akora ne wu a me ne first person ese ka kire me da kwaku o yire ba wuye de ne bai na nso bibi nti akora na frim ebi abebia me won minti mi mba ade metima ka so mama ne doctor ne nkasa tio doctor se no so tie ye ne a ekwan bi so no sabe obisa fo nto kwan mama ne doctor ne nkasa me de mama ko to emergency ade a che me ko fie me wo ho a ye di nsuo hie ba kwa pepa no ena me driver o de me sister mo ko ye no o frame say Jack na wo enam si me wo fie ana se obetima ba sisi anam say asem na aka me nya akora anopa ya mokwe mango wu kana kure ye ntia wo sa frɛ because wo free ha kwa ni o so da bi nam so da be fa me enko me ne tika mu anam ka je no ka je mje ese antia wu me kwa first person me kwa doctor no nam si doctor ya so frɛ me ni o sa wo ma me wo free ha kwa wu period me kwa ye ma me wo esiwoni ade a sese ye ne se be wo kura na nka wo kɔ off kura na ade sese nkomu ye se wo kunu
ene se omo frɛ no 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 mom take ne decision say ene o maame na abusua no o maame ampa akra ne wawu de anya ne dan baby o maame wonti magya akra ne sie no ebi baby akuru wonti magya akra emmom se wo ne se obi bia ne wona se do mu kogya wo no se abusa omo no mo so frafie no mo man so se o de adu ne de munye ne se ya sa ne ye no akwa bi so sa ne ye kosie no nemom se bia ye kan ena o maame ye frɛ no so dabi o me do obi amọ mama ni o so ati ase ti na make se ne de obete se won hwe yi a o de bemba kodi fo won hwe de fo so ba kodi bem awo kwan bi so ba ye ne etia na ye tase asem no mo me na nkodu nkojeneti nkodu ba bia se be bat obi ade ayira wo pe won ti ase ti na de ba ye mblemu ye no ya adwen ba ye hwe de bi se nya nipa ba ko mienu no mu begye na ye wabusua ewo mu se ha won ti mi dravo asem ye anko se ye se wiase ye tonton nipa ye se nti enu ti ye ka kosi se sa dabi ebu won so ante sa nemo de ense wo fayire no abufu ahye ni mu na ho mente ase se edu critical point we ene ye frɛ wo bra na bayi wano a wo so wode wo ka ebi kwa ka no se wo beka na akra na enim kakra abraba we wode wa asu bi maada se de kan doctor say o frɛ wo wo se memma nyame apata de odi anchan no e beka se adenti na wo ma because te se wo no obi kun na sabe wo da fam wo da fam esi abo esubi so do da so no nanu mutu moja okay so eti se pa ma me ne friends say wo faire no ma ku ya wo chi ade wo rest wo me boa se wo tie ye ne a sa ayi na odi gina so se ma mi de ne kent wo ma no doctor bo din se fra ne bra wo se me ma so ati ase ana de ne ko ba he no so ye mu se wo kunu so ade ne waka fa ho wo kunu aka bibia fa ho ukru kasai na chese akɔwie sɛ wo nkurɔfoɔ na no ɔmo kɔɔyɛ no sɛ ben pressure yɛ de ntasa sa ɔmo bebrebe a ɛnyɛ yie o maame ɛnyɛ yie doctors ne deɛ sɛ ben pressure sa deɛ ntia na ɔmo frɛ mema dwen no deɛ ntia na ɔmo frɛ maame no wo kɔ fa yere no sɛ ɔno na bibia bɛsi nsɛ nti ɔmo yi na danseɛ sɛ ɛnyanyam bia wo deɛ ɔde ne baɛ wɔnte aseɛ akora no wɔwuiɛ anaasɛ wanwu I hope sɛ ne na ɔmo frɛ no ɛtim dɛ ɔfoɔ suo kakra me dɛ meka no sɛ nɔɔma bi a ntwa yi a ebi a omo frɛ ukru o ma ukru ti ase de a ɛna saa o fayire ne ba na ɔyɛ nurse no so mbe proof sampa akra ne wi ne frɛ wo maame ɛma ukru so besi ne on kasa de a maame ebia na wadwe on tanta sɛ sɛbe wo yɛ ɔba no wo ɔba yi na sɛbe mpredua sɛ ɔba sɛbe ususu sɛ de ɛkɔ so wo wiase nti bia sɛ ya me ofo so kaka metima kan sɛ ya maame akwala no ne picture wa ne picture na ba yɛ ne yebusa o me da no ba me busa o sɛ akra no wahunu wo so wɔnoa saata ma picture ne bae no ne wawu eti wo gitum sa akra na wu ne mmom bia hu na mo amu na saata ho so no wayɛ mmerɛ no ɛne na wo nte ase short ase ɛno na bia wo nte ase so hu eti ɛbɛsrɛ mo me nhwɛ hɔ yie mmom me de me di si ne sɛ ne wɔ fayere no wɔmra wɔne ne kɔɔyɛ kwansuo ne bɔ na hina wɔmra ne nurse ni ne ba nurse no wɔmra no makyerɛ ampa akra ne wi sei na yesia asam yesia funu yesia asam ye ka asam ne wie na sɛ maame de wo ka sɛ ben prejudice no ye different issue we de nipa ho asam ne ye ka no sɛ wa amade a na obi a wo tie so kwa different way of also ma wie okay ye kɔ ne kɔ pa mizo drink bi emfa fa ye num if sɛ nipa bodompem sɛ de ne ye kasa sɛ ya Osei adi mizu efa ye num ye mango flavor na ye wo miss fruity na America ka say miss fruity na aboa nkoda nyini papa na 5 chimes ano so edi ehim edi atwaguo e wo Ghana mema Ghana msefo agye atum mazin fo agye atum na wodofo se wo trans che uyo bi aye adwuma na trans cha no 5G miza ebebo yie pa aponto abedinto ayiyo no nyina da 5G miza eni ni nwa mizu ena yede eye manager Daniel ewo 21st clinic atwa overseas sa ena Bikan supermarket abawazita sewa ewo post office anomanyi heya Outcome Royal Ventures Baptist University ebuakwa Mama Esther enso ewo ho yeko ahoma so no okay anti akua memwajo okay anti akua hello anti akua mepa cho kasa na mi se obata pa ne pomte sei ya bi adumo koko ababa wa Sevia one no na ko hospital ho no
Me pa chwa. No okay. Ya no kasa Sompa TV Sompa FM. Enchiri wahyewa ekoso. Echina kon wanhwe a also bitimi beka se. Ah Sompa. Ah okay. Ababa wa serve ya wo de no. Me pa chwa me kuma aba no. No okay. Wadawroma one no na ko asopito wa abra wo kan no. Me pa chwa. Maame baby asam no keka kono so na ya begina. Die be poten na ode ne ko hospital wo. Wode ne ko ene na wo brem owo wieye no tie be pa ne siye atiefo tie wo kasa wi a ye behu baby asam ne nam. Me pa chwa akwa no wo fie. Wa anwo wo kam. Wo kam. Na ka ni tu kwa ne ka ni fie. Okay. E no ofre me se ma akwa na pie o. Etini me dia me ka ba ka no ho no. Na ya mpa wo da ne nsam. E na me fre me kun se kan wo bro na sa akwa na pie. Sa ka no so na ya boaboa ne nema no wo da mu nte nam santi. Ya mo ne ma na no anyenye peja bag ne de wo mu bia. Ene ye de ko hospital ho. Enti ekodu ye no e na me dia me ka si fo no ko fairness for no say. Me de obi a waka na ba na emu makwa na wo e wo ka anim enu obi die mi ka soro ye e fa so kwa touch ene ye de hwe ye no mu twa fa na fu ma wo ka anim eye bibia timi de na mi so timi gina nche ba bi kura ena omo di akwa ne di kan te che no mo se ono en sorry mra ene so ni mu nkaka nkaka de ne be wura inside ho ena omo de ne ko so mu ko ye kira de no so mu ye kira de ye bibia wie se enam so wo force ma akwa ni pie na setie ena nurse ni se o pam e di amano na me ba na mpre ti o ma panya kura wo nurse ni bufu ye ena o kasa kasa na me friend se madam to chene ni hwe me na me man sign say problem o na dwumi ti se no onye ne kaka kaka mane no see you what no me jai kasa ni ti omo no mo ni nyina ya we say na ekoso nti no mo wo ahobrase de man pa wo se ti omo ni ade so still enam de me ka che omo ni nti wo mo wo ahobrase omo hwe ne kama te cha me won nsen ya pe no mo ka che me say madam so na ade ne ba na me say na mo si dimachi mayenko ahase na me madam ba kukuta akola no ena me di na chi ne di me ka de ko eso ba ko me ni ma de nti me ene yesi freho ye ko ene enkula de da omo obia na omo maame de da empaso wo ambi omo de akwa no koye ambi ha mi de mi ma de sa me di kan tro enti omo force so omo ye bibia na omo busa me tama ye de bae na me so 4:30 ena akwa ni pie bae ena omo si yo wa o ma tin me ko tena se ena me ko ase me ti akonya no so man ko ba bia me hwe wo mo ba na me ba na wo ye ne de no wo fom ena me ne akola no ne nurse ni odi afa ne ba ne so ye wo soro enti me ndi de si ye ba na o ka chen se madam ye try your best you ena me si wo mate se me ti wo me mu man ko ba bia so e chena nurse ni ba ko be ka chen se Sompa. Say the only business ni ba ko say me nya kra no ti nya botre na uma me no wo ti do be si bia no beba wa nyetene na o person no mo kontokwa ena ma me ba ko kra me say me so ba ne so be so ba ha senti be ka no won e fa ne bra ye ba ne ni su bri no fa yi ne ena ye fu step na osoro nisina de na wona fo mo ma me nsina ho na me hwe akola no o se ma me pata me be hwe no ena oba no be hwe no so oba no mo ye no ho adwuma kama ena o se si wo ko to sa me ye no ma so ni because o se ma me ni su bri me ena me so be so de asem be so me so ade nsina wona ho na me nsina ha se na me hwe o ka me nsa o me nsa mo yo ko ye kan wan kola me nsa enye first one from ena me de ko ya me de ko wie no ena me sa ba ya na me betna be dia o mo sha akala no e ti e na me sha ade a se me ho bon ena me se me ba no ma ba di jale ena me ba be jale ni jale na doctor no de e frame me se me ma ena me ko ye me ba ya no ka te me se e se bia wa ina me ko flo no so ba no de e tna se
o started say o to your phone na me be doctor o baby o no take no and can't be o be be akacha me ma me na o to no kacha no and to be answer me and what to you na me pese mo busa sevia ne say when en ka kula ni free mu no ko wo na kula na tare na free no ho a me kacha ne say en na akula ni tina o pa atale no enti na nworo atale no ma ne fa nko one of Roy, yes, I didn't. Tell you what, Jenny, one year was it. All 30 nurses for you. Mr. Swami, you all my men yet. Not the problem. Say, I'll do the other men are my photo and Savia. Auntie, Satam or yeah, not just so work on another and no film was so of at Adenco. And I say, oh, one man, a plan and fat, and the man of God. If you want him to send a bundle, I don't know what or kind. When you send a bundle, and for Rataleno. Nansana was much of the Sanakura. While what baby, but it's no way anymore. Mamma Castle has idea. So none of my say. Then what I said, what can be as some good or handy over the Diaman say, maybe ya. So it's one when you want one amount, find my identity will be a TS man. And of course, can the channel for. Who are now boy because you didn't declare their family before. And your demand say, well, uncle, or my associate friend, and you see a 51 year animal, body the mouth will you. Your form, my men, Kata, who say, Yano, and what Kata say, if you only I have say, you never be idea of the best to see, then you'll be that boy at idea, and you enter for sure the money. Now, one pound for my age. Everyone could have a year idea. Eh? The same area what was same with you. Okay. Eti mami hello. Eti akwa bi so no one kan ho anko hospital ho na wa wu fie ka mu nti ena ma akoda ne firi mu ana. People so won say me dey adwuma we dey minimum bi. So minimum bi. Almost try something because your friend almost and for more try so okay. Eti ma me would see say time wa hospital no doctor what they too many now or your ba. Eti time what they too many no na severe and no na hospital doctor no consulting room ho and no catch mu nyina sa akoda na film. Yemi no kwa no de atena akonya so ena wa go to your na me be tie na doctor na say won tie de wo bi o kan kina me mane no umu se akula no say me bo asama mi chan me kai central na mi cha na cha say doctor no kan wo ho eno atade na sha akoda no ma me utie me pese wo clear ha no ne ya du si time wa de eto mu mienu mu anim no na satam na akoda na firim na akwana finish na over percent or otunifo na o de fa asem bi. Okay. Nanka akwana ko ma to eto ne yem. Okay. Wani nya la ne sa de na say. Okay. Eti wa sa te check doctor. Okay. Eti Sylvia no say hu sa akoda na wuo no atade na sha akoda no emse na ye ne fedo do nti wo wura fira akola no. Yes sir. Ka wo wuro mi na mama na nwuro. Eti mo shop eta no kura wa bie animu no. We be na so na kwari mu a wo so atale no ma no no na ekoyi wo di atale ne koye den ka se no me yemfa no so mame na me did ma radio station for na mu be hu so we be atale na nim oba party Sylvia sabeku sabia nyado na adwene no eye adwuma yie pa 100% efficient nim de ha me be Mumma ye ru be buta mumma ye ru be buta sene bi si do akura na ma me wonim de wo kana na me yibi edi busa wasem wo kasam no o se Sylvia na adwene nya adwuma papa eno na mpese wo clear ho ma me na meka no ade wo ye wan se wo jira wa ro ba ta ade ma me wotie me Sylvia no wa na wo se na adwen no anya adwuma papa eti saa bere wo se saa na obeka no ahono menti ase papa Debbie ade na hoye no expressa enya san so be ma na one ne wo ye no be ma na church la wo ye sa de because bra
ade na ho me se ene de me koto kokko ye kire ho aba beton na omu nyina ebusa busa me sa se boy ade na ne ebusa tie tantan sa no ha okay mami anyumere beda ase ne boni to ohumi a ohumi ofia no ojure mami anyumere beda ase ye beda ase no nchire mu mami ana me peso kasa no kasa ma asem na ni ma da ho no watima se ye permiso drink no bi anomwa ababa wa no ba no moma na mizo ni bi nom ababa wa sevia na koma ento ne yem if you said ya ye na ye na ye per 5G meza enemy zone bi anoma mama Esther ewo Atcom Royal Ventures Baptist University Ebuakwa sa na Sachi Enterprise asafo binchi one VIP car park no ni din hwe animu ye friend Asachi wa homa trufo we so 0246270221 na 0558 106348 kwaku ochiro company limited epoe mantemu kofodua ena kwaku ochiro wo KF Kinju Enterprise opabangwa brusanim ndrom hotel ena KF Kinju ewo yemra swame na afro manyina no opamangwa brusanim ena obenya ebi ato order for 3A Herbal Center or the 3A cocoa capsules cocoa master wo dia badwa so yekwone ekoto bi ne fantu cocoa na se wa bra yesisi ye ya no ye cocoa no amama gina sisi nim odo eduru ba bia otumi se woyam atim koko na yesa ansankyerene no wani so ye wisi oposa wani no eyo hene eye koko orofo wudware honam eyo hena e koko na yesa ansankyerene no ye kone koto 3 cocoa capsules cocoa master na yemfa into ase kolinaka ba dani ba mr ba ni apidank 0546107107 0546107107 3A cocoa capsules cocoa master papa odifo Samuel Prayer and Counseling Center ewiye bremodi for pa ko peye California dia man akwankyere papa no asantemam ni Ghana mam hapa de odifo Samuel eno ati dance die no ena ano ehye ano enam eya adwuma sam ana promotion bi abayemfa man awade no eho aye de man akwantu sam aye bisi basa odofo num guase ne doso eka no so eya amene yenko odifo Samuel Prayer Counseling Center wo mention him bobo na Jaba family house yenko obema ya kwankyere mu ohye emu onampa na yede atutu yeka na asem bi adane ponkyere da yeso no odifo Samuel kutu ena ebetumi ajewo free sam ponkyere nim odofo odifo Samuel lecture oba ya adwuma adan ukodada no oditifie yeden yenko ne koja kwankyere mu oden na ade bi adane konua da yeso no odifo Samuel nam akwankyere so ontutu emfam free yeso 0504 588-454 0504-588-454 and 0578-405-519 0578-405-519 and 0265-441-995 Odifo Samuel Prayer Counseling Center Mesha Bobo and Jaba Family House ena wo 21st kenek ye konya kotu yade na sen yade be na sabre 21st kenek ne wasem yade 21st kenek ne wasem kase pa eye siatika no eso sisi ya fausire mo na kokuma kusu na sen eye ntrim yade no eye yi papa siatika no ene 21st kenek tanfo na ye siatika no efriwa 21st kenek abasobodi age free ho no odi age din wo bibi mem hapa dia ya de bibre biada 21st kenek se fabra na so ye obetu ase na wode amam laboratory ne scan fidi ahudo pi ena 21st kenek odo befam ne sa yunti Ghana fo agina tum abrochefo nyina agina tum ehfa na Ghana hu wo mo 15 branches en wo Ghana member Kumase ehwa overseas Alpha Radio nchemu wo boase Council Quarters called Johnson ubehu 21st kenek wo Dome Market en kan ena mekan dia kirewe ubehu 21st kenek sunyane kranza tachiman 21st kenek kwasinye minie 0540311311 0540311311 ye kwanya kopewo ya papa nya dia wo ye fia eye signal cable cover by Joe Apple Electricals na signal cable no eye copper wo yankwa o copper wo ya son ye kopa bi nemfa enwo ye fie ebebo ye wi pa Ghana Standard Board ajatum electrician for ajatum Energy Commission for ajatum umpewe na apede ankoto wo ye bi ma fie kose if the cement to ya eda ho nyoma enafom
Emma Waya Besiaba Entimi and Shufie, a signal cable, ya the Ghana word on a ye. A Japan house, only empty Abroseno and the D and Shenimu. Sa and our sister Tassi run the Yame, Yako to signal cable, be Joe Apple and the buy 0265 45 60 55. Oto Joe Apple, Waya Nibia, na ya frawa homa tufo so. 0246 9058 98 Yenwe TV no so emano egu ho na yentwero no kama 0246 9058 98 ana 0543 934550 Joe Apple Electricals Abedumashante Abedum Kumase empempradia bia de woya fie bia no Joe Apple obema obi underground cables otobi sa ena transformers akese transformers ahudo nyina no Joe Apple Electricals obana kachia ubenya bi ato ni duduom wode ka akwakuja obete so ama kama Abedumashante Abedum Ghana signal cable Joe Apple ena ede ebaye wodofo yakon enfan koyenim Yanko enfa enkoyenim pokwa bra no anu guso asem so eka yankoyenim ayo Oforisuo me dase na asem last week ne by ni nana ye te ho kakrakra perifo febre afrefre ya na yedi nkomo Oforisuo ye nwia bay onte ne ho ase enti assignment kakra bi amede to asere minwia omuna samwane se ona Asem Mpe Nipa Yakopon Dawroma akoye panyini ochina onko police station oni ababa wo we inko police station enkoye police case na oni akiri na yenko maami we enko fa ntrakem na yenko abrantie na wo siefunu no na yenkutu funu no senior bacho utie me mitio pa also me kan oban ababa eti yenye ne sa Jababa wawi onko oni ye panyini enko police station na omunko ye police report na report no endi ekiri na yenko mam ne nko fantrake na mam ne kwa no honsan na yenko nipa wosi efuru no ewo ye ne kasa ka getia children's home children's hospital onom yenko tu furu no na baba wawi mfo ne ko sua ko twawisi ehu furu no Gwamna na say ye commerce berry and ye dia kwede ya kan ho what that woman say apart from that what's one to say what I say what's one to say edru ba bia we agree to disagree then so what's one to say ana ma mi susu a obo a baba wo we no se se jeguni chem a baba we e ton no amafo so bondi bone enti die na di bi sa no me ka ye no say obesi otufuru no enti onko pesika wodi be kwakọ esadin na burial ni death of one na onfanko police na emwa no enye so betra kwase ebia ye nti ye panyini ye wia ye ne ye besere no nkotojugu fom woni wachima yen na yenko police station yenko fa police ni akiri ni yenko sere maame no ye fa ntraka mu ni yenko ba bi esiefu no yenko tu ye tu wia ye fa baba wa de ma no tintini titia no yemfa baba wo iwoi ne ba na wo ne yakosi na ko biebie ne bo no yemfa ne fruma no ne wono mfa mra fie emisuru kakra ne ontutuam na ne yemfa ne hyem Oforisuo se ekobasa ababa wo na ko betoni okay kamera woni bibi ya culture production team Patrick mfa akoda no emma wo mo ye de ne betu TV no so wa wie ye mama mfu hu ne preko de mama me no ka se no person run atade no ye hwe se no so be description say baba si ma me de no kan so say sa akoda ni dia o da TV no so no production team fan to so ye fa akoda to TV so but we dey was say we da raba ho I don't understand say na ye fan to so because atade no hye no a kwamre yanko hopi ma me ko anu tumba wa wi wa kan wasema wi sa akoda ne da so a yemusa na tade ne wasem say atade wona to ya obetu atre etia fanto so antifo anu si ede ma no si no we de yenwia omono be ma ba Asem Mpe Nipa panyini omo ayen adu pa de on ta ye chi na ma me no so entu sa na mo ne ma yen na ye monwura so a police station
na ye ni police fo nyina ntraka mu na ye nyina ye nkomo kire honom aya haya ye mfikyere ya ye tofuru na obehu se ye ne ba na se nye ne ba eti ofosu man manosi okay answer na berwati ebe mu no on se si aye kan koda ho asem we di owunya ne ba no we nya koda na ayiro ne maame na ayira ne papa abrante bi efere Samuel Bonsu wo makro MA school park side ho na wo say akoda ya oti aberwati na so hu no so ame ekwan che ya momfa ne to so akoda we di wayira ne maame na ayira yen kan sa koda no momfa to ne so yee Sompa Asem Mpe Nipa kwa kofa Asem abo akoda wadi mfie ennan minim so mo ane busa no kan ya mo fanto aberewati aso ho na wo noke akoda yi ne maame ayira men kan sa fisa akoda onim no so hwe maame tia onim kasa kakra fane bi sam bibi na abrant akoda ya frosei akoli ya frosei udin de sei of also be ma me timi ye kakra e defe no so de Jeffrey e wo paper yi so sa o se ne ma me de Mary ya wo ye ba na me bisa so ye aduane ana sensa o so otonsa anti de kakra no o se ne papa so de Joseph kakra me nya ya na ne school no na me pension ne kasa no bisa na okasa gu ne ono ankasa ni mu okasa gu na ni mu ntimi am so mu no so amekwa yi hu ba bia na branch no de band ono na wo makru branch akoda yi wadi mfie nan or ye friend Jeffrey na so am heya o mayo ma dwen se ko mo hwe se o mbehu ba bia ne maame ene ne papa wo ne so mayo ma fam die bia na etwa se o mo de ne ko police station o man extract na ye no announcement Jeffrey ate say ate say of also until me maame na watimi abo ne maame ne bibisa ne best employ na yo sa emprenum otimi si so sa ne maame de Mary woye banti yesra se obi de Mary na woye choba na se obi nim abofra yi na onim ne maame anase na wofo a madaroma akwara ne de wabedi ha ne mo maame no na ayira maame ne papa na ayira maame ne papa na ayira ntini yesra mo mmla hase no na mo mefa akwada no na onko na ya asemu sa na offense dey mami wo bopa no so mami na nsime na so no mo nhwe na no ma we na bia kata na daja no so bia na sa no na le kase asa wo pie no me pese o mu ho ayi na atade nipa bi adwuma na mo refi o mo ba se so ba hwe bia sport na wo ye se so ba na wo ye no na nikura ni se ne ba bi wo ba bi apetisi no onim se akwa yo muku no office na maame bopa no wan pa de ba na oh yes ebi ne o ni papa ni wanya na ode na ba ono kra se o si hwe TV ni ye wi asisi ko ye da bia ye tufu ade ekoso yi wutimi ja o ba wi ene nam so ame abonte so a se ya ma light off wa ya ma light off edu mebi o baba no abesusu ye me pamche oba batu okay abrati afana ma omo na ye nto ye dwumadie so Jeffrey ye hunu ebesa na ko post station of so be mo teme so ametimi akasa and yetio obi frɛ yenti mame fama impacho number bia ni ho mo be frɛ number bia ngu so enti omo frɛ wa wo hu onim akora ne me pacho obetimi afrɛ 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 and 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and also 0552 09 55 93 0552 09 55 93 emu bia be frɛ bia no ye beje wo sunti obi afrɛ adwumane ne nkasa hwɛ bia no onim abofra no na yentimi emfa ne ma metia yentie o ofo so be ma kakra ya meme ka ne sɛ ya friend san baba wa no nya me sɛ awo na wakɔwo ye na wanya ne ba no ha ne kakra akwada ne de ono ankasa onim sɛ wafiri mu na eni amase no fo so be ma me hu aya na enya me won fi se ni ma binum a wonom ekwowo afe na
wɔn mo adwene ho timi kan da no mo hagya hatu ebi wɔ krampo na wokɔ gyi ni ade sɛ ya wɔ dark room bi wɔ hɔ a wo bi ɛkɔ fa saa te bi anim a yɛtimi de ne kɔ bi krampo yɛ no na adwene ho anka na ne timi fra na sɛ bi a obubu ana sɛ bibi sɛnte no ababa wɔ ne condition na ankasa no na onyina ye sɛnka bi krampo a menim okodura ya sabia ho mpo na ebi owo ye bi obetimi due to preeclampsia nti no ebi krampo na akwada no ho minute me ba form enti edu sa na agi se bi omu rasho de okọ theater e no makwa akoyi akwada no enti situation na wowom na nkasa no onyina ye ena misusu se na hospital fo no so no wonom edwere na pomuden ho akwada no ya hwere no na ye be hwere maami nsusu aka ho all because e bi a ye ba be ka kire ne sa akwada na free mu nti no ebe wi akire no na bi a maami nso be hwere ne nkwanti no megidi ye sasa abra no na baba we no ehye da nyina ye eno nti na bi a hospital for no so no eso amo na mane se bi ase na esi na wonum edi si ne maami ana se ye friend se ne wo fa yire no ne ba na wo mu de ne ba ho no enti me ka kire baba we se won ka na koma nto ne ye makwada de bi obetena wi ase krampo ne nyini ya enka wonim de bi obekwa akofa ba abeso wo so de wo hia ne se bi ebe pe counselor bi di ama no na watimi a counsel no eno ne best way betimi abo ababa we se de sabre ne ho nani so ya ne krakra ne entiase anya adwuma no eye counseling e de ebe counsel na se ebe mampanyifo etimi a counsel no na wate ne ho ase na enema nyina to ye we se no ma ekofanta wanta wa bia na sentity mu bia emmato abusua ne ntafisa maame na ode ne koye no firstly wa fa adwenbone na de ne koye wo obi kura mpa asa ne maame wo won so na according to ne maame kura no o se ne wo fa yiri yafa ne se ne ba preko peche wo no ankasa kura mpo na wo ne nti no maame ode abofra de we se oba ne ko hospital no na oni adwenbone bia se wo no afa ne se ne ba na o se we so kura mpo ka ho amiensa ena wawo wo ne nsem nti no maame ne de yentimi fa so bo bia mo ne ma baba wa no the condition na no wo ne nanye hospital of no so ntimi nka se bia condition na wo ne ye break this news no e de akira wa ma wasa aboto ama wapomuden ho nsem na sa atofo ma na se bibisa wan hwe ya obetimi collapse na se obetimi kura twahwe na wo because nyinsan mu brane ahomete ne ya na ye nti no ukwa wo ne wa nya oba na eya na di nsusu asopi na de bre wa adwene nti no megidi ye se yempe counselor emma baba we hospital fo ne de bia wo mu ka kire no kwapa because so hwe ne kasa animu a wo mu bo na mane so no na adwene no hye dance susu ye due to award mu bre ne wo how na wo frame mu nti no of also yanka ncha baba we se ne ba no nyintum se wa firi mu obetena ase krampo na enkenim de ode beba bre wo mu se yale kwan so ana se bia abenedie bi na nkode bre mu nti onka na koma nto ne yem we ya free wo na bia foforo nso be dey ebe sa aba na ahye no ana mu nti no yesre wo mu se abusuafo no so nya komato yem na wo mu fa baba we se wo mu busuani preko pe na de aba no mu fa nche na wo mu nto ablabo no so fo so be okay nurse ni bia frese opeso okasa kakra free se dano na wo ho dano asem si ye no na wo ho eno ti answer na nurse ni no be kasa no yekọ ne your destination travel services entwetwe enkomo kakra order for your destination travel services are going to semu your destination travel services yemfi akontu sem enkoda no o asokoma poni asokoma porura bag no eni di hwe ni mo be semense ba clinic pa akontu sem a bisi basame enkojusi keni eweye brim travel and tour ujira ne naso pa your destination travel services odobe basisi obepa adwuma moaye enoti broni krom ben na your destination travel service wontimi emfa nko ba bie ye broni krom biada odobe ko na wo krata asem o vista asem minana se wo ko akofa nyoma ba o konsrahwe ana wo suku pa no your destination travel services orofo ye ko from wa homa trufo we so 0257298084 0257298084 and 0206748767 your destination travel services or no ena sabri na ko wa kontu sem de o de kodana enyoma ebetumi akoyie pa ede amawo Dankaba complex ewo pechi number 2
na Dankeba complex ba yimfie dumiensani omafo dodo no na ebon sam hia edema Dankeba complex na obeye adwuma na Dankeba complex wono de wotan yade na wonsu opesika de na nsoso no omfana ni ensasika mpi efrise ewo se wo masika fede dia sika ketwa bi ekura obia no obetu atu yade na se na wo de ama wo kina obey adwuma ewo pachi number 2 ni City Life High School no ena ebo ho yenko Dankeba complex yenkotu yade no ase ebeboa ye papa yefra dank ewa homa trufo we so 0266 593330 0266593330 Dankeba complex ne man no yenko na yenkotu yade ase nurse ne gira homa no so yene no enko na yenko twetwe nkomo kakra efrise sada no ababawa no asem no na wono so ewo ho maame nurse bibinti faudinsi kakra empom te sei yanko pa mo acho na mo so e adomo ene ahweyie yigina na so maame wo ya adwuma wo children's hospital wa achai obapa adano ababawa yeka na asemi wo hwe nanim uni no flase wadaho odaliba wodo but o kem okay any yede ba that day yede ne na akra ne ho menye any yede ne ko MB yede ne ko MB no na mi condition ni de na ewolo am say me nim problem o ko antenatal na wonem wo honom die but o ne MB you na ne ho nye nti na doctor bi wo ho nti bisa say doctor na obo no smart enkomo pe no ni die enkomo a doctor na ni fa bana of ansa no pasenti ya pase me banawu like until what say and who say we program for me who say wasa dia banati na ma me free fine okay now say doctor na wabo nose mask no busa oba ne say doctor na your ba I say doctor na no nose mask ndi betudwa o say doctor oba na no wabo nose mask ni komo ben na oni ni different ba ne ho okay Sylvia doctor oba na no wabo nose mask no be kai no kasi no bi wo nose mask komo ben na onu di e edi kai no be kasemu no mame edi kai no catch him say or manage o catch him say ko refer akra no na o manage but me ko hu akona no ho ye no eti ama manje doctor nendi sano catch him okay o manage dia na a doctor's term na che say enkoyie nti o ye na afam de na doctor na ga choza akoda na wu me kwada ba ye no ena ode tu manim say na koma no kra no unhu so etu okasa na akra no tusu no me hu ni mu no na me ne say ukoda ba ye no doctor no anfansi so people say akoda no wafirim okachem okay ma me ne say beda sipi me bre no okay ye beda say MC Amada Roma akoda no mo wie ni fonyi na mo fa no to TV ni so Sylvia obano onie abapa ben kasemuno wana atoye ene cheno wana atoye Sylvia ipa try na eyobanoa ipa try eyobanoa ipa try yonwa eyobanoa Osei atade no wana atoye me anam to ne chen me anam to na atare we de ma me na last time bi to bra ya no atare am de share no me ko hu no wo honom na atare na na share etiefo akoda no ne de na to screen so no ababa wa no akasa confirm say atade no a wode ehye onetoye eche no so onetoye Sylvia hana ka wo wura atade no say wo ma akoda no emfa nko no da bi man be no kwa nkora atare bia okay Sylvia papa su gina homa no so okay panipa memoadwo
Hello. Hello. Hello, Papa Memwajo. I'm fine. Wadauroma Sylvia Obano no toso say. Nikunu. Okay. But on the answer. Penipa Wadauroma Sylvia oyire no. So will be friend or say Sylvia so I mean introduction. Hello. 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 And also Menese Sylvia oyire no. Just say what free one introduction. Penny, that is not the issue. Yes, Sylvia oyire no yentie komo no ne hu de free mu ba. Oyire no. Enkomo ben catch me. Abra oyire kwa wo ye no omabo amane se akoda no wafirim. Men want to afraid na say na okay. Ti akoda no na yede no to screen no so no Sylvia no kunu no kra no se bempraduasa ye hu de wo keka ono kra so mfa na yire no na akoda ni wo kura wo kura mfa ho na ka obi a wo ba se bempraduasa asem kesi ato yire oba na nani abre se nyanya me adom na Sompa Asem Mpe Nipa ye hwehwemu ne adosuko ene ko hospital ho ene static kan sabia ku sabia nya adon sabia nsem frante hospital no a echa ne agina court wo akasa wani abre a wo hwehwe wo ba no hwe nsem bia okeka kire anwumre sabia ukro no da so ware no o da so ware no e da nya me na meka bibi a kire wo ka wo ba ko bi kura se ka no yire nenam Eroti abusuafo akwara no Sylvia wa confirm say on the torch no na tade ehye no kra na Sylvia eye na adwene se wo woro o ma ne mfa nko owo foforo wo de ahye no ensem wa wo mo ka nyina so kire se nurse fo asem wo mo ka nyina kire se akoda no wato nananom se edo doctor no ye na adwene se obetu Sylvia fo se o manage ye ka se ye manage ana chese ade no state ne wo no enkoyie ti ye hwese ye be mana no besi tempo so anoti ba bia ye keka kono de akoda no obakosie no enti se ye sa akotu akoda wei amu no sabia ku sabia nyado no ebe sika kese ebe sika kese efrise untumi kutu akoda we amu afa na atonia ikun ya frɛ ni me pese metie ni kunu na asɛm kra ti on sɛ maami ya frɛ ni na sɛm o ka sɛm bi ni ho adanse medika ka sɛ ɛno ma ne nam wiem no wan we ya na ukɔ kreti asɛm bi sɛ na nso nye ni bibia na te saa ɔbai won kan kɔ me do okeka no ɔyɛ sai wo de wasma bedan wo de wasɛm aba bedan ofosu maami wo ba o statement ni ade nyina wonim sɛ ɔba na ka sɛ wo ye ni manso a ɔpɛ sɛ wotwe wo mu se wiase no ya kan eno ma bi koso sa but nye ni nyina eno tell say boa ni yenkotu fu so eti memo de se nyam na me wo akola no po akwa bena se me medi eche na medi eche na po akwa bena efunu yekotu ayedan wonti ne ho ase ene wo yante ne ho ase kire se ehwehwemu ya ye no ya do asuko doctors nyina efro no kasa wo ene wo fayire no mo akọ doctor ne consulting room ama ne ka kire mo say NSA ababa we anya to boase nurse ni oye very concerned about the issue wono kura no won kasa wo hospital wo fresh show no so na me man di ni di atete wo se no ho na ye musa say doctor na no she nose mask dia say no ka kire no na wo fra bia na me ka na entase anya ukura ai wo fa giri se kura ukura no ama ni din kura sei wo boaw ekwa bi so edumre bia mo mi mfesi fatin ka je nipa ade a wo ye ne nye oba no ye hu mobo eya short ya say yes wa ko no wanya oba ye but ye wo ye no wo kra statement out de ba ha nyina che say akra ne wawu unnim sa akra ne wu se maami ka say wo sa tare kran ka wo de fa sa akra ketekete person from akoni mu ene wo da ho ene se be brand ne bo so da ho sa anyampa oh maami me se nyame ne me dance maami so twamanso wo ba so twamanso man ko rora ta so ntia dia bebu ko we no se be doctor so ofo mu kokot de metima ka che dan
Over Mokot. Also, the Abedai. What the Abedai, 2 1 and Yamisika. WT, and catch some Copesca. Nikruna, a friend, and our yes, or Copesca, many energy. Bobo couldn't my wife, couldn't my. I don't know, Mamma, yeah, breast. Sylvia. Uti the America. The American catch your name, you may yarn say. Crobias and Tikotoko, Asem Mpe buckets ye pa. Asem wa yena nanom etumi kan say, ye wo bampo emaniwu, eye kasa pa emudu. Na kire say, se asem no ba ne kasa ye wo bampo maniwu a, na kire say bawu a ye pa. Eche asem no. Sylvia, ye wo de bedan ye no. Se ya no mo suko na ye hu ensem ofiri mu ba. Se wo fa yire no kra nwumire wan kasa me kana ba bia mjira ka mente me ho ase. Hwe nurse ni a wo fire yi. Ene nsem bia ko bia ye. Wo fa yire no wa ba confirm. What must say? Ekwa bi so kra no ka ukuru no kra no ko bedi wachi ko nte ase. Ababa wa sevie. Wadawroma. Jaimanin kawate. Na sebe ku sabia nyado se ye kwa kase ye kwatwe manso a ekwa bi so no ye ne abai ene kwatwe manso abai so no kra no ye ntumi hwede Ghana ne nanenam mesra wate se ogi wo ye mu gidie pa de a Sylvia ya so betwe manim apage wani ahwe kase ya mi wo gidie se ehina no yedi konsuo no emoye Sylvia utie me ehina na yedi konsuo no emoye eti jamane kawate akoda yi ene yedi na to TV so no sesi akura me no kasa akoda kura wa pro Sylvia ye betu funu no kura no na efunu no apro enipa ebekwa akogina kura no a ye bekobi no ni akoyare eti asem ameka chon se ehina na yedi konsuo no sabia ku sabia nyado emoy wa na wuti hoyi entu betumi awo foforo ana watwa awo se na asema ba na ka chem se yenko ni yenko to mi hu ba bi kro ba de pese kanyane se yenwa bai se be na no ba ye pon na dwobre baby am pese me fa ko na me fa di kosi fie nya obone be du kosi me bo amame yenye obone ye ka bi je wati se su bia wadwen nyonta ye mpese obakwa gya bebe me ko ye no ene o man fi me ene sei because the aka ko du no se won ti ase ye ne uni problem so ti ase o ti ase kwaku ti ase na de aka se ono onye na dwese bia mpanifo ka efe de mo me ba ye de mo ya se bia ukuru no ndin de sei be ka se muno ye fen sei omo oba no okofia ya sam Sylvia okofia ya sam ukuru no de sei omo manganje omo sasa wo ba ne ukuru bo na mane se wo ba wa mo na mane okay ofu na ne enti Sylvia di akwa duru se ye Sompa Asem Mpe Nipa ye no bia ni asem ye ta asem ye nta nipa adwumaku a ye ne no anya anwumre a ye mefa se ye asopiti ye abaidia ye ntumi ni aban ntwemanso Sylvia out de mention no ye kase ni aban betwemanso na anwumre ya me ntumi nta adwuma di wi so aban no so che Tarawa Media Company kura enti Sylvia baby ade na koduru no akoda no se ye nya ne mfonyini no amfa to TV so a ka ya tiefo ne ahwefo kura no ka ebehwehwe ma be bia homa no bete de amanfo beka ti jama ne ka wate enti se de asem na wo kan nwumre Mati medama se na de me wo kan se me ba no de on e da ho no de na me be da mo se e ka bi nto so onkoja me e ma me hu me poma sibre so sto na no onkoja mo se ma adwen mu kame wankoja me e de be da mo so no ma boa me me hu me ba ni mfoni no se wawu se wonwu ye bi di jenya me de na me wo bi a onye meda
aka che wiase amansa nyina se Ghana mra kunini no edru ba bi ne etumi sesa na hospital for sesa mo mra ne bi ameka ne na anwumire nkyira da sananda santiase se mra bi wo mamu ha ne ehwe na emo a ya mende no yesesa no ye de bi tu ka ho na ye kama enu ti akokoro wa wadi emfie 105 107 110 so owu ne etumi de ni hye fridge m be emfie dunum emfie duenu wahini bi wo kura no etumi de ni hye fridge mu che na manso dane so enu ti mesre se kayade se ye wo na ye de akoda no ekire ne maame de a enka mesre se hospital fo no nyina nyoma dwene se emra no womun sesamu kakra na se obi wo na se okon conscious na na adwiri mu ennawa si ade no ehye fridge mu na kebedu na ekoyi akoda ekire obamiya kan ho beton pa sana tie se akoda de ni hye fridge ma se na odi hye mu sana tie se ye de akoda no hye fridge mu na se ne maame no ho to no ne yi no kire no a etese de na anwumire ya beseme se me maame awuo na me hu na mu no menyini nemom si ekobie hospital ho no mo kire no na ye hwe ne so maame ne da ho no na me ponte so no a me te me ho ase nyia ne ebe kire obi bibie na so yesesa mram kakra wo hospital no a ebeboa pa de obegya no enyo no da ne yemboso me nkru no enti maame a woda ne yemboso me nkru no se ye de ne ba no kire no se wawu eno dandan no enye yia ka maami wote ne ho ase enti se maami kura se de omukeka se na adwene nye no so conscious ena afei no aba abedin so obeti ase enti Sylvia said ye wasi aka no me de masem a meka nyina ne se jamanenka na hina ne ediko nsuo no emoi wate o kasa na ye me de papa Osei wawu so otiase ojane nyina manyame efise adasa dombe man ye nyina ye twere no enti sa akoda no tiase a nyame be ne senkyere ne Sylvia wote ba se en wawu so a nyame be ne senkyere ne wate kafra yade kafra wate noki 0551 0551 0548 931 hello Odin baby afrefri good evening majo so ba pa baby afrefri me ba tell me how yeti o me ba tell minister na when nya di kase bi atome da me de nim ko me koda ho no 2 hours bia na ko hwe nkwala no me ko hwe na man ni bia ni di wi after 2 hours ya me to ya ni akora na free mama ya teje na siwo enti wonya abokere na won pama me no kra chewa usade ne koye nka won ko na da na koye na ya teje akora no so efiri won so anko be kana dey enti wonya abokere no pama me na cho okay hello Hello, good to Maje. Maje so Peter Asafu Moonlight. We the memo nyina Majo. Eri ma pa mobo. Adwuma dase. Ka ka ke we nya bo tero fa na tem na nyame. Ezi se e ko ba se ko no ka se so fi mu so anko be ende. Anokwasem. Nyame ne ni ye o ye no ye ma no sa nyame na se buru nti oba mi dia me nyame na nyame ta ta na nemu. Ichia o hene yire pa. Hina ne adi konsuo no emmoye. Hello. Odin baby afrefre. Pacho me din de adna sewa me ka se fresh nyane. Ampa fo yenti o. Me pacho asem ne de ensem pi na de me ka chemi nya ba Sylvia ne se onya abotre. Se bi awo no ya ekusem de bre. Enti ahina na ye de konsuo no. Ebo ana se ne nsuo ni hwe gudi a ye de kosem su foforo. Enti onka na komantu ni sa na wi aseti. Ebesi bia sebi okoye no no mu so kokuto ya ka ye kanesen nti o wa ho de ne de ye nti ni se fofo be ba nti onka na komantu ni ye na na se busuan so akafie se
awo mu nsɛm na yɛ pii nti ɔmunya abotrɛ ma yɛ nuabaa no na ɔba a ɔmunye no sɛ ɔmodie na afotuo mmerɛ biribiara bɛyɛ okay na mekyia abusuafoɔ nyinaa na ɔmo asamoa ɔyɛ me papa mepɛ n'asɛm paa me papa de asamoa nti me de asamoa bi ayɛ me papa okay medɔ mu nyinaa bebree nyame nhyira mo ne mo dwuma paa moyɛ adwuma dase hello baby afrefre udin Ofa ya yenti o. Hello. Ejumapa mo omangana. Oboli jibi ya ba wonti na ho afina adene de ya na zo da ya mukoni. Ejino wonti na ho afina enya di akwa no picture na kira one de. Wonti na ho afina na bi ya enya boko eda mas next pam. Okay. Hello. Udin baby afrefre. Original Pauli yenti o. Dan huye. Original dan huye yenti di okano. What me kan? Hello. Sometimes I am what a man we are much more from the face. Someone came in our check. Hello? It's you. I'm not going to now tell you about me, but you know, and Sana, if you are about with you. Why? Okay. Okay. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Uzo kasa fichipo. Yenti opanipa. Yini aba unya botre yesere no. Because abofara fesi bi osida hona onna nya da no wada. Free no free mu. Enti yemo pa ese oyade nyankopon ne yefono no. Obesai amanu foforo. Dem ze ni kunu no oba no wa amana mane enti obese odi ni kunu no edin betuga. Oboni ku amane bi ko ba kan bi ko mane ma. Akwara we dey say bi uwu a utu ba ko he fridge ni don dia zanda the sister na one ne koye no anya so ogini di say sister no o mu na kire no mo se bi wo akwara wu so bi zanda no mo na enfo mu kofi ide bi ne papa bi a ho no mana ne bi mo na kofi ti yi zaro nya abotere na o mo pa ze nya ko be sa man fofu okay okay hello. Hello. Baby afrefre udin. Efrefre bitifi bi di bata. Yenti o. Efre ni aba ne se wonya abotre. Wonya abotre na se abofo na firi mo no kasa tiase. So kwa no kasa so na ewu ya. Enka wontimi nya ho hwe. Di nyame adom no kasa tiase de. Esore na ehwie agu hina ne de wo ho. Nyame be hye na nemu. Ti mesre ni be na mesre ne se wan fire no so me pan so me ban be fia o le nye hen bia no so de ne ka so onye ne boko na ne komanto ne be ya inji be en ko no so e ma o how bi ensa me be akiri e da mo ase no okay hello pozu mwajo maje so panipa na mo te sei kama pa ye mamuni ejumapa mo ye ejuma dase yini abane sena on kana kuma ntune yam ya da bosume nkuno be nyinsen na titu wawo tama ko wona oba efim sei ya rekosem na o bia mo kasiye na onyi no fa no eyire no ho adwumbo ni bia efim tirim na ona na se janse no fa ne yire no oboa no ejimo nyana gense no fa ne yire no aye ne boni bi you fiano no kwa yechi on panicho na on fu bia e mo kesi yame ibidi na mina amba okay hello yenti o Patonya no krese ni bane u ni pali hospital for nduga yo mun kana kore mun kana kra enti
we have been putting I don't let you be the worst in the na me no ba nya ka me ntia se o me ntia se ne ma tia se nada o kwende nka me no ba twi me no ba twi hello Sompa Emma ketu ya papa FM pon yentio me ka ada ko yachi okay serie site lati me ya ka se to me tin ono so ko da no kwa de ntafo me ma me ne ko e wana ba me pe me ke ko ano ani la me mi tiene que ver ya mo me ko na di mesena mi uni wo ni me wo pa no ne ko ni ni pa wa tena me awo mo mi no a wi to so me san me pe no o na kuma ko ni yem ya acha ko wo fa ene ma me no na sa su mu ha yemi ata wo mi asembia ama ho nti mesere no na kuma ko ni yem na onko pa na che no ne na su bi e ma Hello. Baby, I'm free within. Me free king within the clear. No, okay, yentio. So we are cleaning so the enemy who pass. But I don't the cause. Hello? Yeah. What is it? My just so ma me baby, I'm free. Oh, so why are you? Come on, pa. And patrol. Abaya na sabno no mokano. Ebi o ho a e free. Bi free awofo on site. And I be free osete for no. I see the sisa na. I saw mo money. The 2 years and mo movie for this place no. Na mo movie sa na ntina ma na eba sa no. So mo chef mam na mpena ne bana sam se no siganinti nto won fa ho. Ita sana sam si. Se ma na eba sa no. Ita no mo mane mo pacho ana mam no atoni yem kakra. Pacho. Okay. Hello. Hello, obozo be ma me ma jumo. My just so panipa. Pomo to say. Okay. If you want to call me, I say free of bossy. Okay. Kakra me can say, Yeni Abano, Yaman shedding. Said there would be Kaka, no. A Hinano, I decouldn't soon boy, and I say, a Hinano more any day, and it does all. A radia and I don't body can you know that they toss me and sending Anna a free in summer. Mesren say, on can I come on to Niam. Na nikune die ofosu sema no ke ka kire mo no asem si ato na oyire de akwakọ dan abusia kesi wi se omomboa no mo dwedu ma koye hwemu wi e de aba betuja na woto na woto ayampia no betimi atra ho atoto na se asonensa ama sonen amo ni nine dia no watimi asane se o kire bi na sonen sa obejira bi o befa na me bompa se be ma de on ka hyen konkodru yeni aba no de me ka kire nan se on ka na komantoniam nyame utumi ade nyama be so ama no fofo me da se. Okay, hello. Apa so be na ye last call I you. Nyame shirao. Uni abi ma super party designer ni do mind go. Okay. So kakra me ka kire mi ni aba ne se na ma ne ya ko me san ma ne shedin na metre no no wo file na oboa no ni mom de me nyasi o se tabi wo file ni betumi ahete otono ne ba no me de mi uni se ye nkwansia na atumi ni aba wo kwani na ade ba ko so a me pesen ka mo be ye ne se nipa na ode akwara ni sie no minim so ye duma hospital ha na so ye duma hospital ho de amintment re na ye wo lete bi so ha ye bottle ha na se bi a o time
ɛkyerɛ sɛ nipa no awu yɛkɔsie no anaa because me so hɔkyerɛ m'adwene so kakra a menim sɛ ebi a mutu saa na ma ɔno a yɛbɛhu asɛm nim nɔkorɛ menyɛ saa paa deɛ a sɛnea ɔka no asɛm wei deɛ ɛtwetwe adwen kakra na da ase no nea saa bae okay aha ne yɛde ɔfrɛ no nyinaa ɛbɛsie enti ababa wasɛ bi akomakoma to yɛ mu ate the voice of the people is the voice of the Lord ɔna ɔfrɛ yɛ nyinaa sɛ yɛnyae ɛma ne nka firi sɛ wotwa wo kɛtrɛm atoto wia na wonwinam bia ɛwom sɛ ɛyadeɛ nanso ɛmako nim me maame afi abohema ne kaeɛ dodoɔ no a ɛna akasa hospital foɔ no so no ɔmo akasa akɔdaa no so ɛne yɛhu so da screen no so no ɛyɛ adeɛ na akɔdaa kura ne yɛhu sɛ wɔne da wo yi a wohwɛ sɛ wɔsi akata n'ani no a ɛna wohu obi a wawu sɛdeɛ osi tie a akɔdaa hu so wawu wohwɛ sɛ wɔsi akata n'ani a watoa nananom ɛnseɛ do nti sɛ bi akɔmakoma to yɛ mwate fache production team mofa ne kona yen cancel no free say the abana aba Osborge Enterprise order for Osborge said there was seen na asem nyina wo ka kire wiase amansan nyina ne Ghana for ni Kumase for say upe home use ana brand new television set ya Osborge Enterprise na ubenya bie na was Samsung LG and Philips what of was said you will see air cancel brand new and home use no was saying no dear no a store any hotels television and one for free UK mem and our diaba a papa a buakwa one could be JHS no and a edition no Dr. Mensa Ashtown Tassi Ranko Okwa Ubu Osborge Enterprise or no and the Bema home use and now brand new television a papa brand now what Tonya brand biako Samsung LG and Philips a brand beer company no omudin e was 3 year pa na was saying no TV no a UK and kwa and the free bar or any chrome and a free bar a papa was say already and who say and oti obana so ya obama bi na what to me akwhwe na aye kama 0277788845 0277788845 Ubehu Osborge Enterprise and you mama kai edi amount Joy Cam Roofing Company Limited or for Joy Cam Roofing Company Limited ye konya ko penchance papa Aluzink NSF Lock IBR IBT na ye dia boyen dan so a or for Joy Cam Roofing Company Limited e dan sie ye wu cement to ya en konko pen ton chance bia o chiranko wada na enwurugu so emwa na Joy Cam Roofing Company se men kan cho say o mrantia wonim da so boye pa ene ogina da yi a wan hwe ye kura beka se o mbo so yomu ntimi ensane Joy Cam Roofing Company emo ena atete sa mrantia no eno ti usi da no a omo ene bebo so amada ne si ho a na aye fefefefe tachiman akra sunwane wa Kumase ha ene bogatanka kaswa tamale okwa abu Joy Cam Roofing Company Limited 0540-125-816 Joy Cam Roofing Company ofro yemwe danso na enye kama Trader Chako Pada ye fatete atempo no so de abidie ye duro pa o se ye fatete atempo no so abidie ye duro enkane ye bro bidie no ye bro body train no ne de bidie hyemu aposen no se wo se eda fitefite ni na wanumu kano so eyi efiri ho bidie no na esanse kyerene no odofo mame kan kiro se nyenya kyerɛ ka wo ka wo poison ade bi abo bi obeka bia na no bro no yenom Trader Chako Pada na hwehwemu adadi se bema wo de aduro ene oba beda se wanhwe yie ekɔ animu ekɔ akyire no ensunsuanso beba enti onum aduro no a uye de oye wi anum Trader Chako Pada de ebe ha oni padua nyina no ebe ye firim sa na ukobo supre ewo wafuo mu a obebo no num Trader Chako Pada bo wi anum bi empo wo bo ne wuru na afu na supre no ekeka ho a fa Trader Chako Pada no ebigu nsu mfa fefa ho fa gu ho wo ho na mma bawro ni nyina na behwane no Trader Chako Pada be na cholesterol na ju afu na boso yanum Trader Chako Pada eduru ba bia uyam sɛdeɛ ura jana no so amanfo ntumi enkoso odofo oyam no bonwo onye o amamanfo tudin yanum Trader Chako Pada ebeboa 0243
943413 0243 943413 na so pani dudu ma todi aye kofa di mense ba dani e ba apida konaga ba mr e ba ene blazer rekwa okwa benya bi ato asokwa mampon ore Pentecost asore no na ebo ho ubenya bi ato ni doso puom eno tu obi bia wo bi drugstore bia no kone koto to da chakupada e fa kogum na ton eteso mfa so beboa simense ba clinic ye kone koto yade na se STI eno an se enem san yade simense ba clinic obeboa na ebibidro eno di tu yade ase yade ben na akọ simense ba clinic a wontumi emwa odofo ye kone koto yade ase ama mene wanse yade oni nipa benya wo so a na ifri yade e simense ba clinic what is simense vital heba Mr. Abedwa so agan eno no odofo akatima kapenya gro no oyire manani anyi wompem eno na me frɛ no odonso odofo ye kone akopa agan ni biato a simense ba clinic wa akọ obenya biato ebema oyire afro miwura enye ekwadwo papa sembia debi Siemens Vital Heba Mechano agano ebwa papa 0240616061 0240616061 yeko Siemens Heba Clinic ni kutuye yade ase odofo akwantusem na ye bisi basawo ya kwantuo no aye bisi basa express group ofrew Canada US na UK, Australia, New Zealand, and Germany, and our person Kodia, or the 4 year now, Ukoro Kusuadia, and now compare Jumanaye, a scholarship abroad and overseas admission. Pesa na kwa kopedia express group obebwa ticketing obetwa ticket ansa na for plane no oye ho adwuma pa oye boga wa ba date no person otwe ko akira wono ne betwa ansa anwoma ni nyina dia ma ye ko holiday ni akwa twodwo ye ho a express group limited order for say ya disua ho sem ye ko ne ko bo degree ye ko ne ko se infamra Ghana me ye adwuma dia express group study and work abroad and ko an wo mo ye omo hallmark no amafo joma tum prekope Kumaso wa ha Accra tema East Legon takra di sunwane tamale bebi ani ubu express group wo ye fra omo ahomatufo wi so na ye bibia fa nkoda no ebebo yiye pa 0249000448 0249000448 express group na se ka choza ya kwantu 7 no ye fra enkoda no Sompa sika promo dia Tarawan Media Company akofa aba no na wei eno friend no Sompa sika odofo eduru babia ya na sika pe no eye kwantia ketoa bi o na sede etaka no kwantia bi emusuo na we de nyemusuo die ni bia eye Sompa sika promo dwumadie bia obehwe no Tarawan Media Company bia no se eye Sompa sunwane ana se Sompa kranza ana se Tarawan Media ana se Sompa TV Sompa 93.1 dwumadie bia pesa wohwe no so ha ubenya sika wo so eno ni sika promo no short code no *256*3# na enye wasoma 5 CD no osoma 5 CD no Asem Mpe Nipa na nwumere wohwe na opese udi sika wo so amewie ya mekleke ya wa wadi no mabodin dodo no abetwa no dodo no na obetumi adie we no libilibi no labalaba ye hwe kwan ya ebefa so ama wona wotie yen omunyina ani beje na amadwumadie enso aye kama kofa by Tarawan Media Company Limited Kofi Frempon wodi Asem beba Sompa sika promotion ya twanitia Sompa sika brane bedibi enyo be konkan de amount kame be pon ya no bo se wanya sika puduo de ato ubotom odafo yen kanche yenua ba no se onka na komanto ne yam de besi bia no ye fa na ase ma krupo twedian pon se de Bible no kan ye no na mesre asupiti fo no so se omohwe kwan a omobefa so na se obi wu a se de wu a odi akoda na kire ne maame no owusu a yenhwe ne yemfa nipadua no kire no se kom de kire maame kwa bi so omo de kire no omo ka ho asem kire no so onyintum yen kan say ifri say amanfo pe no okra kan say na adwene na nche da anya adwuma eno ye den ye gitum awo so no emu won sempi enti ababa wa Sylvia onka na komanto ne yam medical ka chen say ehina ye de ko nsuo no emmo ya nsuo no na ehwe aguo yebetumi asa akosa foforo onfa nchen enu ada ye ne ye maame ana ye nua ba abrewa ne ba 09 etwetwe nkomo
na ensenkyerene ene kwan ya ofa so enya adom no na eya asem foforo kra abrewa no ba 09 Asokwa City Mall Confidence Hotel ho ena odini djuma asem foforo ba abrotia Ofoso be ma ye hu Jeffrey ebusuafo na member bi na ba ase no mo so mo yi ne pictures ache ba se ehia ne maame yeso a ofoforo ofri kro no monti de da yeso ne maame mransa na ye ntene ye da etiefo ne ahwefo nso asese abibio mo bo nipa dodo da na frefre ye but ye hu na busuafo ne nti de da ho no a good results aye de ma ye tiefo ne ahwefo sa me bani me ba PSC no nti okay kwa abrewa ne ba yo ti Jeffrey akoda na ye de ne ba fam se akoda ne wo bedi ya ne maame ne papa yira no Sompa Asem Mpe Nipa maka to see you tintintu ba for your boy ntaba mu ye nam so nam fom we de ne maame beba ne maame am besa na ma posifo na nsem kan ye bi e wo ho bi ansan ya dane no me kai see your SS no say identification and collection what do we have background no je se maame na kasaba noki ye nana si kana nyame nhira no Abrewa no ba 09 wo ha eno ne no atwetwe kom na maame ne ho ofese enye nwanwa so wo aduru maame memo akwaba mpacho mejo so oba pampom te sei oba de a chen yo bibia boko ena amafo ba pa ena amafo ba na misra etiefo mo a mo ba ya mwanya bedianko no ene tomane bi no mepacho ebiaba enti ochena anopa wa wo hia tomane de ye na ma bebro man de me be ma de se me tomane de me mfa ho bi ubetimi age bia ma wife sabi wo de wo ho kana won so ne ma bekoye na one thing is ma bebre wo ho a sabi o se be ma papa bia mponse ne peda ana se oni ani monyam kra wa warem ana obu ho so kra o se onam kra ye nse ne pe oba bi wo honom so o se waye adwuma ana se owo ana so ne be ma nyense na be ma na gya no ana owo ana be ma na gya no ana be ma eka kira ne so opese o ware no na apaska as a promise and fail bisa aha mpacho wo hia toma ena ye wo bedianko ne de esiesie aware ebisa wa ware agija waye hwe ene story bi e ba ekra na eya sister ne ni kunu aware omoye wedding na be ma no sabi wanya adwuma woni monta oye nti sabi kakra ye den abafie nti afi no mosi omu fie ewia omu tu akwakotenam nti be ma no ka se okọ Yaba Sompa sana mbetu akwa omotu akwa na ni ba so a papa ye ne oba foforo na akwatena fie mu na ba ne sen enti last time me ba no kasa abrewa ne ba obi ne show TV so no say obaji ade ono so ne kunu ne ntam asomdwe wo ho enti mesra oboa me na menim ne asi me ye repeni se be ma ne be ware bi mpo akam ho mpo a at least so ka kire me tu dan no mpo me ne na asie na ba ne se na so wo ba foforo a wodi kan de na kom na me ne nkra ne tifie ya han dan because say you enne oba bedru ya o se abrewa me dase me hune ye menka na me ye ne o kira me se menye wie no ne kunu te wono bisa ne se obo ni din o se esumasi ne ma ye bia fa cheme eno wati ne fie mesra o se wo hweme na sa sumdwe ni fie ho a bedianko ho na me mo me bedianko na wo beje no mesra o enya sa bia me de abeya me brother ya wote hoi na me jimi me kunu da bi wodi obuo ene ani die ebe ma wo kunu sa me uya oba ana be ma na obagie so de ya me sa bia me pese me ware o but oba na nti ase ya hihya ware a kire oba na so me mpe obiem wa hwe oba na wa kire so me mpe obiem ende obagie na de ya wonso enam se tumi bi na aboa wa ade oba no ama wo no hweye ne wante wonsam pa ma obsa aba no ana obetete sawan wo tete no wo problem yes because to me no opasumdwie on party say on pel or how until your bana sa obagie ai sa wo de ani die obuo ema wo kuno enti na mo kan no fofo ya asam no because not na bia na obi a sabi wa ware not na o ka say no fofo ye sumane niam bi de one way or the other is different ye sum ye kuno no ye nim say ye kuno no ye ohen ana mo ye yenso ye bibia enti se wo hwe me na me se bedianko ne bia ba wo beje bedianko na me pacha nya ne bonus wo
ne mom na sumdue a ebeba fie enti ene yehwehwe ena toma no so wo beje a enye se me de kwa kwaje sika firi we ho me de kwa kwaje sika firi we ho da bi unim se wo mpe nipa na nkwaje ne sika na wo ye be ma so na wo hwe me na de na tofom enkoye anafon wa na efon wa me pa chaw aduro ho obi ho se kokwa ye ne sa wa yusu kokwa aduro bia wo wiase enko me pa chaw wo hwe me na ye kokon kon de mpa chaw fear not aduro ho obi ho se oson abro no ba me so me pesa me so te kakra me pa chaw aduro e wo ho obi ho se wa ye operation enti na fu aye me pa chaw me ma woses wo hu me na me hwe me trousers abaka se me nwoda your wardrobe utumi your wardrobe we are free oba bia wo hwe me bia awo is not a barrier say ma wo say nti na ma yesa da bi obetimi asesa wo ho ama asama be yaketesi a wo hwehwe no na say be didi ye ne yenhwe ye ho so ye obi ho so protect ne ho wo didi ye no one protect ho obi ken ho be kan but nipa bia e wa asase so no e say wo didi ye na wo protect ho so wo didi ye na wo protect wo no wo be hu say yes niam ekoye e de ma and there is one thing wo man bi ba me ho na also wakoji loan oji loan na sika na hye oji loan na sika na hye na mka che say ye ni dwa sa edwa ye di dwa ansa na ye di dwa ye nsore prekope nka se me kwa kwaji loan nti oba ne tumi ye di na chi wiase bia wiase mu aye wei nipa ye wasase so nyina ye wo mu ansuo tumi di omu achi ye wo mu oja tumi di omu achi ye wo mu amframa tumi ene asase tumi enti wan hunu saade we ya wo hunu wabra bobo se wo ye nsuo tumi na so kofa eja tumi fo adwuma wadwuma besai efi se nsuo tumi fo wadwuma esesa mo ye oja tumi e wadwuma esesa mo ye emframa tumi e wadwuma esesa wo ye enti se wo hunu we nyina na wo hunu wo bobre ne wo sibra wo ye adwuma be ye 2 ye adwuma nso ye start prakopa ne yakase ye adwuma ye bo adwuma no ho ban na wo tie me pese wo de sa asem wo etu wutirim wo table no ana wo store no ana wo dabre ho na wo de rubber se ho na wo ton wade no eye dan anwumre wo bekọ sabi asase wura no so baba bedi anadwo mbe so bedi dwa enti wo bedi dwa na satana bia ono nyampon e na waba wo besi na nina mu di aprapre ba sabi wo so wo bambo kakra e wo ho da bia meka mama menkasa memfasa me we ntudwa ye mpamotumi yesere because ade a ye de be mo ade be pete e ho no ono ati ase se me nso tamaso obi nso ayeden aba ma me nso menko na won so wudi wudwa because wo ne ma ba ho ban sabi wo ton aye beto enti wo hwe me na so ton ade aye nto menua bibi wo ho ma sabi bi ne wo wiase anka ye danka ye ntopono bibi wo ho nti menua wo komu ne makomu bi pen se ye ne ngwase makomu bi pen eye ka ohaw amane makomu bi pen enti me kasa me so minim ne ye meka ena me de ade ma wa minim ade a me de ma wa minim se be ye yie enso de ama enti me srawo wa wo hwe me wa wo tie me na se yare bia dokro na se ne ma nkoyi a obi wo so watena dwuma ma ye ntimi promote ne da ono nko ade de bia nko bia sie class 1 na no gina wo hwe me oh bibi wo ho ma protect wo ho no do man come fa ni favor enter so nipa bia wo hwe me say wotimi connect to your root ti say that me ne wote wo tumi edi wachi me so me wotumi edi machi say wo connect to your root e ho na be hu say yes there is life but when you disconnect from your root that is our problem yes if you tumi nye enkonwa wo fie enti ye bre wa man konwa ne bia aduane edi wa ma na ne aduane edi wo na bia wo be si kumase dan enkran dan sunwan dan anabuna hafo dan a nne me no mienu ye temu no osole ansa na oye na ade but nne yesi ye nananom tumi ne ne ma nyina anya but wona na tumi si dan se wona na si dan no nko ade a oye otumi di si dan na ye nsaguo okonate tu ne nananom efisa ne nananom abakọ eduru no so enti dan no so even so obedidi mpo tibi to form se nananom so monje na monye dan na munni ye wo mpanyufo bitimi ba menche na o se onim nsagu na mechire ne se na esigu nsawi a oto wo sabre wana hwan na chire wo sanya nsan na mse menim nananom ne nananom didi ansa na ye didi sa wo connect to your roots
na ye jai say we ye bayifo we ye say sofo ana say konfo ana say wan ka kira wo say maame ye bayifo no what you me to feel what you me aye ne dan problem na wo na solve no teteno na nanom fie kase bonsia baako ena obi anoma no we nu aduane na otimi de ma woi we nu aduane na otimi de ma woi ena yesi we nye ena yesi we ti say enti we nu aduane wo yas wasene maame baye wasene nana baye wasene so abi baye one ne tefie ena wantumi anu aduane komite no ne so anu aduane ena se o se ne so baye enti ontumi kwaje aduane ne bi ni nti ye koye ana ye bae teteno na na nanam mpenta mutete se wo moye ne patu mema se moye ne patu na mo ba me nchen na we na ye we mpa I will not let you know but mema wade a ne wo be ye no enka we na we nso wade be ye no enka we then you move together so that there will be peace. Then we move together and we have peace in our families and our households. Abrowane nana abrowane ba wada roma ye fa ye ma no entudwa ye bre na so. Yeah, me pa cha wo pese ofre abrowane ba ana ochena metena se e wo confidence hotel. Okay. Me pa macho we de me sansere mo biem mo a enra mo nsanka ana enne mo nsanka mo bis magic bis anybody anko no me pa macho ochena no papa ebi e wo ho. Okay. Na me number is 055 90 777 yeah wo pese wo frɛ me wo pese wo behu me na maso ya yankasa e wo kwaso a Accra. Yes, Accra and me wo na ne de me ba ha e be hwe Kumasefo okay so oba de ya adoma ochena ye hwe say de chena wo hwe nkrofo wi chena nwumre so be say di nkomo ochena be say di nkomo na che say wo ba santimam say wo ba be boa manfo na ye san kofa tete atempon no because tete wo bi ka na tete wo bi kire osesan kofa wo hoi yenchi okay abroano ba 09 ye no atwetwe ko ne komo de say enti abro nyame ya adom ochena be say hia wate echina ye be sai ehia kama okay ye kwa yanim interview 10 minutes I was on passing penny person order for ye fa free announcement bi entwam taw na your birthday mienu bi na abrewatia emfa enso na ye ko oyuko abusua pani kofi nyameche nana kwabena mensa otumfo dabehene menhia kumase Mrs. S.A. Ahen director Viewpoint Company Limited Accra Ejawusu Madam Adwoa Edu Madam Abna Insia omunyina ewo chichiwere efija Madam Mary Tiwa ewo Kumasi ha wo ba ade atonani na wote eyipa so etinisu obakunafo Mrs. Agnes Owusu Jesse Antiagi na dodo na afre no na wo apani Emmanuel Ekoba Jesse dodo noa efe no wofa Jesse na efra ne ntoma ne tintimu na opani Emmanuel Ekoba Jesse adodo na afra na Ekoba Jesse edimfinhia aduasa ebako 71 Emma wuja no chireni Stella Jesse na Dickness Dorcas Wiafe Beatrice Jesse Mary Jesse Joseph Entry Ekoba Jesse Nelson ewo KSTS and David Jesse also ewo denase aduana ba nana Yaw Mensa Abrampa dodo no afen wo tafrija ewo Sompa TV Sompa FM na sabre ni papa eja no ho ekure na busua hyehye kire se wode no beto empem edamemeda ewo chichiwere afija na adeche memreda wakopa no krabie ewo Apostolic Church Cemetery pombremu ode ayiyo no ebaba bashisha so ewo afija chichiwere faako a wo ye yi no ne kwasi ada so obeko enase asode ewo Apostolic asorim ewo chichiwere na eduana bana na ya Mensa Abraham Paisanse ene no ene di dwuma ewo fidi wi so no ode yawo ede ese omanfo yie se esanse ade to wani anye wa na yie ankoyenkoja ntino omanfo enkonemwa na ontumi enkokata ne papa echi kra wi ene announcement ya ewo ho ye kwa ne House of Faith Ministry ena yeja ha ede amawo mo baby a yekeka kon birthday no entumi emma so
Oforisuo Aboagye me ne mapamfo akoni asaso obi a oboaye ema edi dwumadie we nyina ebrem no Asem Mpe Nipa no ye bedam asiyi papa ye ko a House of Faith Ministry omo Asanteman SHS suku ho enchen ho pe Reverend Nicolas Safo